Oh. Gana nkwana Martina say Gana nkwana wo so obaba na odeka. Matias ye. Omo ma ne ma odo ne ma. Eti abro de kan asem bi na men de. Eti ani apa. Is it because of Better what we here. Asem maka cho obi fo mo fa wo ye de. Omo yina so de kama yi. Na cha boy na cha fo mu ti o. Ole na bo ache dan ko na manfo bedu ho. What I do person catch me. Ambassador mu. Oh amanfo bedu. Ya asem make bebe ni wo fi omo ne me ya. Obi bi kan on dress for lido. Oso o na ani apa. Ade wo bi na awie bi wa. And o ka so fitin ya no. Ba bi nti odo na pa. Akuya say. Wo ka say ade wo bi na awie bi. Obi nka na asem kwa. Enti ni friend o ka so beto bo abawo a na ne net bibi so we say no. I say bibi di janu wo. Oni do e ma na ma odo na ni apa. Ni apa. Na dia ka so wunti no bebu. Mate. Odo ba ne pa de obe ya kire no odo no we. Bi me yira ko. Ana ze ntwidi asem na ma wo. Ba bu janja. Me tese mu no ma no. Odo we. Oh, Debbie Coco, ne pa. Yeah, mamma can say, Edu maybe or more broken at a children. So, who no maybe to say the any whom, and no doctor do road domo by this time. Cabrokin at and Kenya. But who do what Wakuma could ye chip bra? Yes, broken at a church and to the Zeno. Yenis are broken at any BMO. Any papa. Who don't mind the moon no me. Say near your way. Oh, fit Parazon and this year, body. I said to Montocro. Parazon so now Casem Ghana out Jan. Now you're Bema. Now so bed door bapa. Fanagina baby. The one she share your bell, don't upon the your money. You are no question. I make a no question. Check your done a pan on the your money. I no question. Nemo money be a pedia or quay over pedia. Quack me on my fro. Sana money be paid. Nemo say. Oh, bahalo honey, that baby, and I may jaw from baby. Me pen musi near fro baby. I'm baby, babe. Kwana kuku amoka. Ambassador. E man so no. So pese wunya baby pe si wa blabom na wakoma nse ya pacho. Say what the ho koma be me bia so you very careful. What do akoma no nyina? What do akoma a relationship ma you very careful. Be ma wo be kro no honey have you eaten? Or do you na any ma te say madam na adwenche so o pene bro so. Asa wo pene bro so nti ono super oba. Oba ka say me de wo to ade akoma no a. O to ade akoma na wa say ade fu we say no akoto ade ya ne bo fufu we say me mpe. Akuya be so kanta o. Ani abiti adiani na tama anya na me tama e no so me na me tobele what can they a mouth pen say Ghana for man so do maybe ho no mo a de be ma ya ma no mo ani so sa so na be ma so me tu mo for say de oba so ya ma no mo ani so obeye na story so nya asem oni so me say be ma bi wa akro ne pa be ma friend no e bi akro wa friend be say 3 times no one wo fa phone na kwa ya to office wo ade ya no ma ya no ma te be o ti mi shop phone ni mu say ya o so pe friend do no e ja na da bi na call ne ye na kra fi no me say ni man mom no mo fi ase no wotimi fresh ha no pe ko ye dodo no atofo na to atwene na dai akwane do na wo show no go no se mo jo se na we afitete ya na man no wo ko etu mu mama fo emergency be wo ti be mama fo o ko bi so na da mi so mi hu no etu na so me so mi tu mo fi so mo show mu ye wo be ma ko ba nga za ko etu we jimi dodo ndi me ye ni nyina ndu onza cha eno so ahanti amane mema ni nyina ti specify say mema kwa ma so kwa we ye be ma wo tontuma mienu ma yira to 5 ana to 10 go hwewunim wo pie na wo ba se wo a wo hwe no wo adwen se we me yiri ni di me to aduane aba me to we ko me hwe nkola yi hwe de wo ye ho basa na pie ba pe no ne nafo o ne ba ni chutu achi ne beta adu ba na tali be na tali ono kan ne ba me de wo ba akonya kwa wi ye ma obi wa tia so but ono so sa be ma no so na hwe opa o na ko ba na ko ma so onko dwom
okwa Asem Mpe Nipa na mo wokoto wonya rewo de twato no so no eno na ye kan saa so no oba so wonya sika so fa hwe be ma odo Ghana nyame wo hwe be ma na so hwe ho bi Ghana nyame obo fo so be ma sa wo hwe be ma se be ma dwuma asa ni sika Asem ko fom nte no wo dia wo nyina da na di suma duane ko na wo suma tade hwe de ye wa na ma suma asa be fa me hwe de ye wa wo te wo me mode mo ka ho hwe de ye wa wo te wo mode mo ka ho enti de bia be so ya me te me te ko no ah wo bona me ti wa so so me ti ko mo no nya bi sa nanso ya da ye mu no obi so anya obi oye good ono so mfa nya hwe eye nipa nyina da eye mema na makwa Oforia posa bonyu wo so do ma nipa jimi ya odo no de nyame boy wa ma Ghana fu bema na wo de sika osori gyina ne na so a e wona be hu se yes of a wonya hwe do bia se Ghana nyame bo odo no yen wa ma bi ye ni mu ni awade adetia Ghana ni bi eni do Ghana ha Ghana ye wo pe ni do yes oba etwema ye wo nkwase ye kope no odo pa ni bi saa na oba nso be ma ba ne nchen a pen but do pa wo no oboa kwa na chese omu a empempi no omu di ewu no na bi kura di omu ho awu no omu de no enye odo omu di na me kase ye wo do ho ye o true odo pa wo ne no so wo mu na omu pira no na da bi ni opira no ye odo no do so ti ase ni wa akodi mu a so bi no so ya wo di wo e wo Ghana ha kwako ye ne ye kan wo ye no film ye wo bi wo a Asem Mpe Nipa na wo do ni po de ne kra ne na dua nya ma no se wo de megini di odo do obi ase gidie ka ho wo do obi na gidie ka ho ntimi de bia wo dwadwe mo ma no okay mama ye fa topic we se adwada wo do ho asem no em se ano be ye den nti adwada ye odo afutuo ewia ibebia ho ma odo afutuo ne beba no me dia ayi mi nua kwaku ka nyina no ni nyina ne se don de wo ho na emoma awade ne mpratwe onim se otena mu dodo na ache kwa na efuno bem se ne ma nko ya e wo senka free range bem te se dia odo ho dia ti na wo do de adema oyire who se skate for kwa na wo pemu ade ahwe tie bem tie me say free range I was think a free range me e ya secret e wo mu but obi to make us solid to otukwa no kase wo ba ukohia na ukotra station wo twen no me na make tro ba wo do obi wo pe obi na wo no no kase wo ba na wo be pe de wo twen na bibi so ntia so ti ase but wo do obi a pa so baby wa do no ko vacation bi se wo kodi holidays bi on fan se nkran kra ba na we ko kunya nkran wo do ba no so okojo kra ba oh yes no ne kan wa se wo so ne kan wa se mi no na ye kan wa se na ne ko te ma wo mu a na jealous no ye more yes etino okojo mo kra wo cha Asem foforo na wo je ya kwenta na wa ba be Asem ya ne fu frontier ba be Asem Mpe ne fu frontier ne fu frontier ahwiri wo dem na topic we no e to da bi an tena cha na wo ba bia ucha wani ya me ho afo no ne wo reason dia wo ba ne de o ye ntia enu ti na mema bi nso so ka say wo reason tia no so be ma te ho na so hu so no do ama na wo de bad hia na e dey bad bi say den say bia odo no yi ama no wo hu de wo ye edu me bia ho ma be ma hu de wo ye no ma be ma ne hu so mfaso say me kunu ade a wo ye de in fact so ti ase obi wo kura da wo yi sika ya o ye adwuma ya o de no ma ba fie no anadwo na ye de ne ho oba de ne ho aka me no ya o baby aso wa manamfa ara de ne ma ba che wa say uti what the name ma ba ye show gratitude ye show appreciation but doesn't mean say what say what the name ma ba na ma bere kra okay mayo mu nyina afrim ye ko akwanim nimte enoti eye dadwada wo do ho asem no ye de futu sem no beba na ye bre debate na tum kama pa enti adwada de very hot pa wo do ho asem no eno na magana dodo no a enso so ahwere wo mo kwan wo donti ama enne ukwa nkafo a enya asem ketwa efiri se omode akoma no ankasa ena ekwa awade nim enoti no se duru baabi na se odo no anadi wo fie na se oyire kra no aduru baabi no anyeje mu ama wa oba adwuma kra no aduru baabi antimi perform eno ya asem foforo eye be pon no nkron enne efiri se ebe nsiesie kakra ewa ha eno ti no yemfa first story no emfa nwuram na yenko enko yanim
adano yekɔ wɔfen so na wɔfen so papa bi di na asɛ bedan yɛn sɛ wo bi tu nanwea na wo tuo no saafo a wo motɔn anwea no de ema papa na wo tu anwea no baako afirim baako so yade akoya asɛm foforo sɛ nɛ ɛna obi etie bia yɛde feedback kɛseɛ pa eba sɛ nyankopɔn adom no mpanifo abam yɛmfa ntia kɛseɛ ɛmfa nkɔma ɔfen so manhene na na dwamana kɛntɛn papa yi ɔmfa dwumadie we ni agorɔ yɛka saa asɛm wei ne yɛse nana waso ne TV no a wɔhwɛ ɛwɔ fen so na hemfie hɔ na akɔyɛ ahohoho a firi sɛ dwumadie we no mpanifo na tie saa asɛm anya asɛm ketewa koraa yɛnkyɛ ho deɛ ɔba na nya tena se ɛsiane sɛ yɛkɔ fen so panipa memo akɔ aba bibia bɔkɔ deɛ asɛm a ɔde bɛdan yɛ no sɛ nɛ ɛna obi etie bia nɛ ɛna obi etie saa asɛm we bia yɛbɛsrɛ sɛ bɔnetɔfa ɛfama yɛ nɛmo anoma microphone no bɔnetɔfa ma na deɛ kɔsiiɛ ɛwɔ fe so ahemfie no yɛmfa mɛdan yɛ tiefo meda Oforisuo di kana meda asa kɛseɛ bɛma twɛdia mpo Nyankopɔn sɛ ne den so ɔde akyɛ yɛn ne wɔn kwa ahoɔden awurade ase na mada Oforisuo Sompa Asem Mpe Nipa badwafo so madam ase ne kwa so a sɛ mo so mama me saa konya yi ama me so de masɛm bae ama nya me hehe na mama me ka masɛm afidie so omu a mbɛtɔ tam de adwuma kra no omu nya ebra nya mo de ma me ti madam ase bacho na nse masɛm am de bae ne sɛ na ya asase bi wɔ ɔfen so abɔfo a yɛ dɔ so didie nti ne ti sɛ owura bi akwakutu asase so anwia na yɛhwɛ na owura no kyerɛ sɛ ɛyɛ mi nua mu mmienu bi na ɛtɔne asase no so anwia de ma no a ɔno so kutu yɛ ti be de bɛdan mo ma mo so mu di akyire ma yetu ho anamon na de kyɛn na sɛ nananom a mo ɔfen so no bi ɛbam ama sɛ asomdwe aba ti na sɛ ɛsɛ me ba na me de aseda ɛbrɛ Sompa adwumayɛfoɔ ne nananom mo ɔfen so ya o mahwɛ ama asomdwe atimi aba ama me so makoma atom yam na kyese sɛ akoma ɛtɔ yem baa no no yɛbɛda nyame ase ɛno ti yɛbɔfo tene kɔkɔsachi Fletcher wɔno ene kɔyɛ na wɔne nananom ekodi nhyiamu de ekosi hɔ no wɔno ebetumi abam na sɛ de nananom ka ekosi ye no wada na di de akyere ahwɛfo ne yɛtiefo kɔkɔsachi mema wakɔ ababa fidi kɛsie so Oforisuo meje wo so panipa bibia bɔkɔ de bibia bɔkɔ na wo so de akani mamenchia enkwantabisa na ene sister bi ka kyerɛ me sɛ mebuta sɛ enkwanta waware ya na misusu ye no wonware o kan no kura kyerɛ no o me ka kyerɛ no o se ye sorry yi chop money to efie no nkwantabisa onye bi ofia ha oh mena me ka kyerɛ o play chief producer wonware da bi na menye sɛ wo kan kamini mu opa onfa kosua me bokosua so chop money aye Oforisuo ofalumba abrewatia eye me kokosachi no band onyi chop money o no ba ni kru na eyi da bi o so de so no ye oba warefo woje me so no pa me yi chop money say wo bo na ba so na agu nanim ase da bi onwale o jese ko hwem o to na bonti na odidie enumre beba nya nwa mo no koto ye me ye de me fufu abre madi producer mane how trese ebi kura no say ya mpase de wo kan yi announcement ro ya ma wo advert kese kan ko ma to ye mate kwaku ya so makoni anti say chief producer nya platform so a asem fufuru be sifi ha chief producer ya me adoma am so bi konsuo asema atwa masum ofo eni de ya mesro ya mamonka kesi ehu kesi ndi ehu ti na chese nkwanta bisa nware o mesro o kan sim ni manwe ya atinde wo twa meto na num sa tinde wo twa to na ehura tireja eno na ngam ko pe me wasem yo chief producer ye wo kan se why wa adwene se o pa cho kwa bi so amfie no ate ekina ba ne dim yakọ ofen so die ne sie yo fo medawase eme se
yenua bemen e de na asem bedan ye no empanimfo esoma me ema me de mini nua bemen ekọ abofo na ebre kokoduru ye no na nokre na asem no a ode ba ha no nokre se o masase a na ye abusua de no ni nua no mu mienu no akoton asase no ade asase na age sika 200 million enka ni sika dada sika muni 20,000 na arewo se me wo mu se ni nua be ma no ba kon wo mu oka ho mom koton asase no wono de wonte ase wawu na de otoso mienu nso anya stroke asa abre wono so se empokura obekasa age se wo pagya no ansana watimi akasa ni ekodu ye no ye nua be ma pagya opanyin no na ye ne twetwe nkomo no tintin tietiem nyana ne se ni nua panyin na oka ho mom to asase na wawuo no wono de wote ho onima akenkan ni matwero ena ni nua be ma no de krata bi ba ye se wono je oyare sisiye no eyare enti se be ya on betime anya ni nua no ho ayaresa no omunkoton abusuan na japade enti wono de wono nam so onima akenkan na onima atwero ni enti eye de oyare on de krata ne ba ye na asan se wo pe no se ne ho beto ni enti ena ode ne sa share krata na chese kwa bisu wa yegu de owuru so mi na me ka kire wo wi asenye o na ofo ekoba ne sa ne yebusa obobo din bi yebubo din wie na mbusa opanyini asem o kan se sa nipa no obum din no mo nkan abusua no ho nti yene ne twetwe nkomo na de akosi ya ne se de wawuo ni mbom na ehweye ma omoton abusua na asase no eti eno anso ho na me yese de bia asase ne ye ka ho asem no ese me di mani ko otua wisi me hwene santem yi ekokọ asase no timi tu amon anamon ekọ asase no so me koye na nyame ne kure ne yetu asase no so anwea enti na banchifu a eho ho no mebusa abranti ono de abranti ne gitum se de wawuo no ne de oyale no omo no maame side no omanwea ana omatuo na banchi na ewo so no de eye omo de ya enti ye bo no na yese nipa no oton asase no ana oto land na yese wotu anwea wo so no ese ye kone na so ye koye ne yese da be ni nua bi akronfo eba no so momu bo ni nua ne tuo enti wo yese wontimi ni ye nhia enti ye di nkomo kakra nkomo ye didi ye nyina na se de oka ni na se no kore sika na oka ho asem no 20,000 on de tuama de wawuo no ene de oyare no na abusua we anase ye bie nua be ma woni mo enti se ye ne betwetwe nkomo a ye ha de omma lemom no omo be ka asem no mkosia abrantie yi na abusua fie enti se Sompa na Asem Mpe Nipa ye betu na mo abade a ye mra abusua fie ho nye ne be kasa na so ye dwumade no so ye nye ne saa san se abodwe se obeto ni ntonwi ye wo mpanimfo wa ha ti se me a me me mpanimfo na ase ne mpanimfo asoma me na me ne wo betena fie wo de ebe ka asem de nye ne saa enti so wo se wo made a ene yate san se ye di da ye di dwuma no nana no mo ye nana baako a ye fren nana wusu nana wusu akenten chiame ofre dwumade ne ye se ye mra ne mfa asem no emra medan no eti sanete dia ene ye beba nana wusu akenten ho ne chiame dwamra kenten ne chiame a ye fe no ye wusu nana wusu e ba no ne ye na bedin komo ye ba ye no nana wusu opportunity oji ye fe so na nana ede ye ko baabi a omuhia owoso ho kra me hu bi da ewo na dwamra kenten me na me ka kiro ho fe papa mi wura ho nsa atara se obi a wotu kwan kwa abroche me ni deda so se ya na eja na nama ya konya ne din komo na panyiri baako na baako a oni ni din a ye frɛ no nana dwendabi ni din pa no aha ono no mom na asase no se bia obi tu anwea wo abofo ofen so a ono no mom na woyɛ panyina se bibi koso ne nkoyi a ono mom na ase no ebetena nso enti nana wusu direct ma ye kɔ hɔ ma nana ni ehia e no se dabi se dia brantie kan nsɛm no se sanete dia wonwu Asem Mpe Nipa animu ase na wontwe ano so ngofom san se onimu wo Oforisuo ena onimu abrewatia ena onimu omona samoa twiw ne nyina wonimu yen na emom no se dia kan abrantie no ontwe ma yen kɔ obɛfra abrantie no ɔtwe ne telephone fra abrantie no ena abrantie no bɛkyerɛ mu se ye de otoye no ena ofrɛ no wo yanim no se wo ma no ye no se wo ma no okay to ɔtwe phone na ofrɛ no no ɔde to last week ame ohobi abrantie ohobi ema ogitumu se no kre wakoto asase bi na na se da bi phone so de ye ntimi nka asem ti ye nko ne nyame adom ochena
na yɛmɛhyia nokorɛ adeɛ kye nnora ɛma yɛde yɛso yɛyɛyɔ ɛma yɛkɔe yɛkɔ na yɛnam kɔmu anana koraa fa telephone frɛ yɛ sɛ yɛba anaa ɛnam sɛ an yɛba ofo yɛkɔdu ɔfe so no nyamyere kɔni nana dwenda bi wɔyɛ adeɛ ma ne yɛ fɛ na sei na yɛ ahemfonom bi ne mu aka no sɛ nka ɔmo tumi ɛdi ɔfe so nananom mpanimfoɔ anaasɛ ahemfo na ɛwɔ no ɛdi ɔmo naa so a nka ɔma wei nke bɛfa ne ntoma pɛ fra mina meka kyerɛ wo yɛkɔ ɛkora wɔkyɛ sɛ wasi nkonnwa a ɔno no mmom yɛn na ɛsɛ yɛkɔtwɛn no no nana mmom ɛɛtwɛn yɛn san sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛgu Sompa Asem Mpe Nipa anim ase yɛkɔtɔ abranteɛ no a ɔtɔ anwea no ɔba ɔde ne nkɔfoɔ bae mesom ne abranteɛ ne nua bɛn ka ho yɛkɔe yɛtena ase na na busa amaneɛ de amaneɛ bɔɔ mo na yɛ adeɛ ma ne yɛfɛ sɛ abranteɛ no ɔtɔ anwea no obusa ne kɔhyen sɛ wokɔtɔ anwea no wohyia abusua no nyinaa abranteɛ nse wohyia abusua no nyinaa na wɔsɛ daabi na ɛberɛ wokɔtɔ anwea no ɛyɛ abranteɛ wei yɛ nua bɛma wɔte yi ne nua bɛma wɔyɛ kɔɔ bi na kɔɔ no ɔno yɛ sɛ daabi nipa no nkɔtɔ anwea no ɛnyɛ ɔmo nkwa na asase no yɛ ɔmo dea eti ɔmo yɛ sɛ ne nua no yale ɛma yɛ nua bɛma yi enua ɛka sɛ asase no ɔmo kɔtɔ ɔmo ntɔn na ɔno yɛ pɛ besia amomatɔ na nipa no ɔtɔ anwea no san sɛ ɔmo de wɔn ne kɔɔ yɛ a wɔsa akɔgye ne sika no a wɔsa fa akyire kɔgye yɛ no nti hɔ egyae nana dwenda bi abufuo sɛ daabi adeɛ na yɛ nua bɛma no ɔtɔ anwea no yɛyɛ no nyamie kure ni wɔn ti ɔntena ɔma ne ɔmfa n'anim nyɛ fɛ deɛ wɔanyɛ ne yie na yɛ nua bɛma yi so nua mɛma mi no ɔmkɔtɔn asase no ɔmo so kwan yɛ mfa so a ɔmtɔn anwea no ɔmo so anyɛ adeɛ eti hɔ no yɛtwetwen ya ne tintin tietia mu nyinaa ne sɛ deɛ kɔsi yɛ no sɛ nana mo hwɛ ma asomdwe bae na asomdwe bae no sɛ yɛ nua bɛma no ɛka sɛ asase no ɛne anwea no nyinaa no obɛtua 200 million na sɛ ɔde 200 million ne ka deɛ ɔgye firi yɛ nua bɛma ɔwu yɛ ne deɛ ɔte ase yɛ a wɔyale ɛka ho ayɛ 400 million nana sɛ daabi ɛna asase one plot kora yɛ sɛn sɛ mɛgyina ha paa anaa mɛdi nana dwamra kɛntɛn anim na mɛka kyerɛ sɛ anwea no sɛ na tiɛ deɛ yɛde wei ma 400 million deɛ daabi mɛnte aseɛ na mmom anwea no aka no mususu sɛ ɛbɛyɛ dɛ mobɛtɔ ne sɛ nti yɛne abusuafoɔ no kɔhyiae ɛma ɔmo nso adwene wo yɛ sɛ daabi ɔmo bɛgye 200 million nti ɛba na nase ɔmo nya ho bibi yɛkeka kankan yɛ na ne nya bɛsi ɛyɛ 100 million ɛnka ne sika dada 10,000 ɛma ɔmo gye tu mu nti ɔmo gye tu na na yɛ sɛ daabi asase ne deɛ sɛ abranteɛ no ɔtɔ anwea no ɛka so ɔfa asase na ɔnte aseɛ ndɛ ɔkyena so ɛka ho onya anwea no firi so na emu anwea no asɛ ɔbɛyɛ firi so no wɔn hepo anwea no bi ɛmfa ma abusua no na sɛ nke sɛ bi adaakye kuro no ɛba bɛto asa ayi no friend sɛ anwea asase no eti daakye bia no so ɔmo tete ne bia ɔmo bɛsi dan ne bia sɛ bɛyɛ yɛ nua bɛma no ɛnkɔtɔ asase ne bi ɛmfa mfiri baabi ma na abusua no so atimanya anwea no bi de asi wɔ mu fie eti asase na yɛ nua no yɛ sɛ ɛne anwea no so bɛtɔ no 400 million no nananom ampene na emu mu gyina wɔn sɛ wɔn san fa sika ne bi 10,000 fa ma yɛ nua bɛma na nkɔm kɔtɔn asase na ɔmo ante ase na ɔmfa nka ɔmo ho na ɔmo mfɔ ɔmo asase na sɛ bɛyɛ a yɛde yie bɛto yie yɛ nua mɛma no so gye asɛm no tu mu ɛma ɔmo kan sika no 10,000 100 million ɛde ma yɛ nua bɛma yi na natwerɛ krataa to so ɔmo nyinaa de ɔmo nsa ɛhyɛ aseɛ ɛma me video yi ɛma yɛde yie ɛto yie ti sɛ bi deɛ me ne wo kasa yi no yɛkɔ ɛyɛ ɔfen so dwamra kɛntɛn yɛ nana ayi me bɔ ne dian ma bɔ mu ase wɔno emom ɛne ne kyeame ne nana dwenda bi ɔmo nsɛm mo ka nyinaa sɛ abranti ɔmo nhwɛ ɛma abranti na ɔtɔ anwea no ezisi wɔn nti ofoso osoma ame a na asɛm a nana ɛka ya osi a wahwɛ ama pɛpɛlɛ yɔ ayɛ pɛ ya yɛ nua bɛma no sie no ɔmo atɔ mo a deɛ ɔtɔ anwea no so ɛho atɔ no okay yɛbɛda ase kɔkɔsɛkyi hwehwɛ mu a odi akyire no ɛkɔba ne sei a ne nkonimdi ayɛ Asem Mpe Nipa deɛ na mede aseda eni kabea aseda rempempa ɛde bɛma nana dwabra kɛntɛn ɛne na tranko nyanyina ɔma yɛ adeɛ ahwɛ ama pɛpɛpɛ yɔ ɛnso aba yɛbɛda ase nana wusu ɔno kyiame no wayɛ adeɛ firi sɛ ɔmfa Asem Mpe Nipa eni agoro ɔno na frɛ yɛ ka sɛ momra ne nyinaa yɛnhwɛ ne yɛmfa pɛpɛpɛ yɔ ɛnso ɛnyɛ adwuma ɛno nti yɛbɛda ase papa yɛnkɔ computer so adwadie ɛmra sisia Fransa etumi amwa
Simia. Yeah, I did dank Herbal product. I am the Biamena. No, no, chef. Dank Herbal product. We are dank extra. We want to mark 1 to 20 minutes every day. Senior, I'm Mrs. You. And also no problem there. Simia. What to say dank procare. Okay. So no dank procare. Okay. See every day. Sir, really, Come on, Joe, friend, dank Herbal tonic. when am I doing? Minimum power, and I'm to me. Now I'm to me down so. Me even no no. Oh, Charlie, me table, papa. Sir, See ya. I'm quite okay. I'm sure. koko ya bi betena no so ma me gye me ho enje me gya me na amogya nko a na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntena ase na so me hia dank fight to care aboa me pa yini na fi for ma yeti ma dem ho Senior, if you pay us, that's it. Boy, Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara wo ni mfie dumienu entumi num bi ubenya bi wo Herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu frɛ yɛn ɛwɔ 0244017556 ana 0266593330 FDA agye die nkrato yi ato Say di ni brani abaya no when di mo e bi ni paso eh ya dia paso esa do bi abo mo baji binwe paso abo mo baji binwe brana benu bio paso abrim pomo so mo baji binwe maminti paso anafu e one more we fue one papi paso paso inti fifue maminti paso anafu e one more we fue one papi paso paso Nominyansem wonto manipa wonyan fiedu wotwe ensese apemfo nom hyene nso se FDA agye dwadie nkratoi atum se opedudu etu a fra homa turufue 0533 770 490. Okay, nyamia yade se enkunimdie enso aba yedi kaka kire se nananom atrankumia ofin so omo yade papa se de mebofotene kokosachi eka ye no se kanananom bi esua nokure kaseya keduru babia enka pinche ene ntokwa no emasa enuti nananom abu ofin so yebeda ase se omotumi ama asumdue aba nom di yie so ato yie yebeda ase papa nananom ofesofo yebeda mo ase omo yade pa omona samwa ofo abonance wa Hawaiian say ne bon yebeda ase de bia meka se e programming kan ni kwase ni pebi ma den enyampanifo te se de ye kanya on se ekoba ye yebo na na abaso ye de bedru baabi obekọ hene bi wona opamo ai na de na asem ni si ye mo ama me na so na makọ chance aka enti sa ni pa kura ode asem bi oba na ho akoye no ma bi se na na ye kan because se nipa no antima amfa sebe acid ana wankotwe sekan wankotwe aba amfa anko prot no so ankodi ewu nanka ode ba ha nanka twetia sa ni pa ye se ka yebo na abaso se asem how Oforisuo ade ya wo dia na obi ege a wanhwe ya wobetwe aba yapa ye wonsase bebre wona moja hwe aguso na sa moja na hwe aguso sanka te sa abrante die ya ode ba ya enka ya kabiche bi mo okro bi so but we die ya sante ade ya henfu binom wobere na nipa no ede asem ne ba ho na wafiri machi ede akono ko na ye de na ya jojo no na so nko anya bone awza asem be na nan muti asem no o ma hu se bebi asem ne nam no na nana wo frɛ ye no na na kya me na wo frɛ no me ono na me bo na baso de nti ama me ka sa so Oforisuo wo tika kyerefo no tika kyerefo no o mo ne ma nananom atrankonwa bibufu obi kya me betima ti asem obekwa akoko na de behwe o wona na de waso ye me ekobo nsa bi fe yase wode yasem akwakwata radio so no asem na nkasa na onipa nde ba no wantiem se nipa na asem na ode ba yes ode ba anase ne so ode ba no se wan kotwe aba wan kotwe tuo no na ode ba no wantiem okay enti ebeda na nanom ase ne wode ana meka ne se duru mebi na wa wokoto obi ade
sɛ yɛ busua de a to boas na hwɛ mu yi guade yɛ busua de nipa me ntimi nkɔtɔn tina da na meka sɛ obi kotwa bɔde wafuo mu a me obɛtɔn brɛ me sɛ nko wawia sɛ me nyankopɔn ɛna mu obitrim nanso yɛ kye saa nipa na wo a wotɔn so yɛ kyew eti sɛ wo kɔtɔ obi ade na sɛ kyerɛ ho ba asɛm a ɛntwe katakata nkasa me de matɔ afiri obi sɛ ɛno na ɛnam amaduabɔ bi ɛbɛtɔ obi fie no eti ɛyɛ sɛ ayɛ adwebrɛ wo na yɛhwɛ na yɛmfa nsua deɛ wɔ saa nɔma wɔ fo so me das okay yɛfa kyia kɛseɛ ɛnkɔma nana sɛ bɛdi ako ɔwɔ ɔfen so ɔmo nyinaa yɛ adeɛ papaapa ɔtumi sɛ dwamana nim no na ɔmo fa ɔfen so fo mfa dwumadi we ni agoro ɛnya asɛm ketewa koraa the nation zanka awurade nhyira Ghana nyinaa no nhyira ɔfen so man hene ɛma ne nto nananom atena nkonya nyinaa mɛkyia yewura na mɛhyira yewura pin so otumfo sɛ etu ne wofa mishira no na nhyira na kwa ma me wofa ase man hena wo ofin so se wo nyina ye ni se ya asante benya ne beauty na ya nyina ye hwehwe na ma asante akon akon ni ye wo kuro bebere asem se ya ba ya kan hemfo na ntu ho na mo ma mfa ho mpo adwe se de si ba ne se de ye kan na no matimatu ho na mo ampa so mo wura mo hwa asomdie kese a ababa beda wa kire se o man ne manfo bu o man hemfo ndi ozo mo sole waka ne nsem bi anke beteki mfie bi nsem bi ade mente mo ase be obi bepra obi bekum obi no omfo ma no ntum ne ntwatia wa na asomdie mra omatima yi ne se ye sei ne ye hwehwe ye sire nhya de mo omkosakosa ne aka akire mo se efina kuru bibi sa aba na ye ofin so a ya nana no munyi o maso maye omumbo nwura mu ntene ma ye adwuma no kura nyeti anya mre na afi man Ghana so mfa ne ntuma pa emvura ye de we ya dance de aka akire nu abi obi jeje ne se ba ne sei ya anamuntu kase na wo se wutu na wo ba ba bi ete saa na awurade nam ye so akon de ama papa de mra hye ne nsa kotwe se kan bi a ebi anke na oda afi ase nka ne ha no so bo ye ba do hunu sa Asem Mpe Nipa bo adwuma de ba ye de ya no tum no na nanom so asum do a wotifia bibi tete wo no baba bi party se Sompa Asem Mpe Nipa fa asem ne beda ye na ye ne achiema ne ma enkoto timfama ya ma mitia Oforisuo bema yewura na ye beda no ase na nadwam na kenten Oforisuo man hene onyankopon koso nhye na nanom nso mo ne chidom se be ya na dwade ye de amano no betimi edi akwa awieye na nyame adom ne nyicha ho de ni apomudi wom na biem nso no ankasa ne chia me na wuso na dwumade ye koso no freye na one ye kasa ode ne wife okra number ne freche no no ankasa nso sa de number freya wa ya adom ama sese wa boa ya ma asem no yetimi anya ne pomasi brema pa bi e de asenti asedan koma wonom na ya na yetiefo ne ahwefo ase na ye ka kire obi a wo haw hawo ama ne hawo se Asem Mpe Nipa wo ba wa befie won fom nkwan anasa won fom kwan me pa cho bo modin a ye numbers ne production lines pa cho mo fa ngusu mayen na obi wo ho a wo frɛ meba nne meba kina ode yi aboa kokosachi nye na nya kokosachi ya wote ase no mu ye na wodwa na no mu chirechi frudi sei wode ye na mesimi dan wo kina mesimi dan wo frɛ do kra bo se na meba wo kina meba no wote wo no de problem ne te wo bra obi ba ye no wanya no ye dia wo ba Asem Mpe Nipa ye be hwa aboa ma wasem bia na no pomasi bre no ye nya di ama ma koma to ye ma no 0243 58 another 5878 0243 5878 pacho wa MC hofa your production lines ni gusuma yen 0243 58 another 5878 and a 0552 095593 0552 095593 0552 095593 mpacho so di asemo aba ebia wo friend and sen wa anya yen ebia wo de na che munya hu results pacho ye bi wo wa ye frem wa ye nya munyina ne wa asem bi ha bia no sero mon frɛ na yɛn hwentu nwa na mopa mo se be ya bibia beto yɛn to Oforisuo bema yɛ fi anonsia ne na ade hye nyina se wonso panyi pa yɛ da ase se wonso asɛm ne ba yɛ no tena adwam toto ne mama bibia kɔ kama ma fa anonsia yɛ bɛda Oforisuo na nanom atan konwa ase se de medi kan no ɔma yɛ ade papa se ya na nanom bi ɛyɛ no a megidi se ka asundue ɛbɛkɔ ama Ghana santeman afa ne tampa afira won sa asem ho kra o mo ya de papa kada che se de wakoma to yem
we ne Sompa Asem Mpe Nipa no ye no tententu no ba fo ye boy ye ntaba mu no e de ya ye ba ofen so no nyame ahye ne ho animunyam eni asomdue enko why di aka akire nyina no nyame be ya ma why nyame ti ase ya je so amen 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 waya de aya de onim su so ko aya de pa za branti ni su ko efe okugu atamu ni su ko efe ya kwa ne odifo sama break as center enko twetwe komo simadu so brazil ya pa fasi ya prachna mada koko zeji chira unsu akonyina be dedi ha nake na simadu super pepe na me brana toto na mebu no odifo sama break as center bi ibrim akwankyere papa no eja kokko no aso eja kokko na so sofo memo akwaba bibia boko de bibia boko se drew yawada si ne beto se mo bo adwuma si ya es mama santimai I proud to see nya sa station kakraka we okay o kuma si krodiem hanu gamra ja kokko na so aso Oforisuo edinkai me boma baso na odofu bi of nam no waka was wo pe wasem papa hwan no ai onso yen santwiri ni na wase no nani jew bibia ho kommo se de wisi na se de wisi starting ne mane no mpanyimfo betena se no kwaku na we oye bema jamna mo nante nyam fa krese de kina o maye se na mse menkai me de ma wo wa kai o mintimi za me kai ade akwaku aya ade anyumira me ni ajo se ye bema so yo boy abaso body Oforisuo me beto ye de mo kan nanan ma wo ofenso na dwamra kenten ofenso mahine ofenso mahima na trenkunya nana chiame wusu no odi chiame ache wa ya de pa onni mo de papa onni de papa na me ka kire na ayesi minim se mo be ko mo na so so akwasi de bi we ba ko chia se mo ko chia na obo na se bi di akon nso di won de ni free kuro ba ko na baby odi hin ye fro dwin da bi ofenso dwin da bi na dwin da bi no kura di di ende nse dwin da bi na chese gwenda bi na yekuru ne mom nye nipa din dabi gwenda bi ko se chi di on ye du ba bia na se bi di akunu di na no na bakwa sabe na efe keke okay bi wo bi kura ye ofie no ha oba ho wonim so no nkwa no wo hena oba ye obetena so a no target base ankrofo omo hie ehie no onya nipa be 300 ene do mu be fi e do mu be sua adwuma oh nice ebi ko sua ade pam ebi ko fitting bi ko captain o di obi agunwum ye kuo nda ho sesi e ana chese wa ma police an ha wo mo dabi otimi ko tena o ma mo ye de mu ye wie no wodi wo ba fi onya nipa be 300 da ekuo nda ho a ebi asua adwuma pon ho ye adwuma o ma twe mo free ni bone no aba fi aba ye adwuma bi aba wo fie kama enya asam keto adwuma no bi na se bi akon ya mo fa ni din ne number no ntome ho mate me de be ma ye ne be twetwe komo wo fi o de o ba kan nyina so yo minua se ye duya kogudi a afi message wo ho a odifu somewhere se kan chairman for afi 2025 anya se 2024 da obia utuka free asafo market na wo kwakra wo de na to asilita no so a ususu tia so fi se ho no eye ba bia go traffic ni niema udu kwantimpuma na ko speed afi 2025 speed na ekono edi nipa ewom na ekosa no na de de wo konso no etese okonya abonsa mo me ya de pa bi ama kwa de ekono wa mo ho modena mpe odifu sama ho ama ejaba family house ro ama boban bi na so betena mu saa no 2025 idu be ko ba bi awo mpe na de ese nipa hye no so ne se we bo ho no na obi di agora na nipa nso onko ba bi a wose me nso me nko ba bi a obontom fa no mo nka wateto no ukwa agrom te oni buchi a ho se nipa no kura asora homache abodifu samo ano papa no de ne ma pictures me koto maami bi wose ne man bi wa buruchire bi ye adwuma kese enko onwie ebi wo mu aburuchire zika bre no ebi nso ye adwuma kese wo Ghana ha enko ni problem unim de wo sa be wose wo babo ban
oba modifu Samuel achana kwankyere babo ne ma na ho ban ama baabi omu gina bre no entema fom unya ni papa se ya ne bia na ho maame se be wa akwadworo wa anko baabi ama na ne se ni pei ba nam ne se ono wonko baabi aso so wonko baabi a untu wanyini wani afi ye bonyame me wo ba wi se wani fi ye no ade bia enka ho abeka ho bia enya ade pa no ese se utu ho anamon Oforisuo oku atu obi am se kurotu na umieze wu unko akuro muda wese me manada ho wanya tipaye ese onu madura ekọ unko tipaye da bia de fro enkoda wese me mana wo ho efiri se wonya waji se obetu ho anamon a osoro bo ade obo ano odifo Samuel de na asem nyina anse wote ho wo banko a wonko da efiri se mpanyimfo bi ti se na nanu hemfo entimi fo mu dini ma abam mpanyimfo mu nyina be di adanse kokoam untimi fa ne ma ha na sebi obi woni sika woni bibia still obodifo Samuel ho se wanya ne sika de no behu obehwe de wonanim se don fa sika no nkotwa menam woni hwe woni kwens wose mitifie na wadwodwo no bo na obi okwa na asem oya wo tena dwuma mu ama ya fe babo na baso no katache hu de beye na wakọ ensanse tiri makora kana no asa wakọ abeso no wodi dagatam na semse basa obo hu na ya za tena behwe fom enye kwawo na wo mu di na chi nyina be san ho enti se wantu anamo asa na me nyina be yaw bisi ya tv ya se nyina nim se ye ni cruise bi na tie na ne nka obi anko ne ba bi wo hu nyu sa enti tu anamo bodifu Samuel ho na anu ye otu kwa kwedi 1 week wo koye no na mhu se papa no nipa ho hia no wo se mentena faako adenti na se nipa mpempempem ba mnsem no adenti na menkonko bi se nyame de mensa anyenka wo huma na mmoroso wotu kwa wankra woni za me frɛ no no se kana chekate na okret besa na baabi am no enya Ghana ha me kɔ baabi ko bompa ye bisa ni nyame de wonye to se afi 2025 yi no entena ho bra na ono de woyɛ no so bisa ni nyame bibia se afi we minye dai na wa kyerɛ no enti hanka chifuna na woyɛ n'achi no bibi foforo asa be kan ho a woni awo ba ne no ano okay enti sabire a waba ye wonya na wotwe entena ho kɔ na afi na hyase se wa anko no obi kwa na we kɔ a obi akɔ aka nipa mienu mo aka mo no wo mo akɔ no fidi anke ye besuma yi wo mu ane ade so anke ba so mu nyino makɔ baabi aba odifo Samuel hɔ no a ahye no enkoto mu pumu o ebe ba so mu mienu a mo ankɔ baabi no enti obi antutu mi kamera Ejaba family house ahemfie ahemboboa no kuma se mfimfi ne babo wo mpaye da wo so wo adanse die te se de ehemfo ne MPC bi di adanse wo ho no nye sa ne nyame bo wo entena ho na wo tena ho de ankofo no betwe ase se wo ware wo tu kwan wo ton niema wo kotu gala wo fa adwuma bi apese oye bi odifu ntaze for sika bre no wo se for sika ntu fie ne bebi san se hi pese mi yese madamfo bi ye bi aye yie na me so mi ye be yi wo se de na wo kra anko enye yie obetima chewa ade bi kwa nka wo mpe wo degree ne masters ya wabo a enso wo se koho ye fa man ntu dwa ngi se wa so omre ye pede nani abre bra ho ja kokko na so e man 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0504 588 454 0504 588 454 ye twa to na 0578 40 55 19 what ho ando papa no nsia no atana okay no miensa no asora ko homi kwasi adanko an wonya adwuma enso de bompa ye tam ade amaba ye nachi ko ho na nso ko we wo birim ni nyame amoza no okay omna Samuel simamie no mebre no ene simamie no enwa kasa na de wokan nyina no mgidi ye se ebetra fidie so ho no ma anya agro bi ne yedi ese ye pede nani abre fosu asema ye kan nyina no bi te baabi because ko baabi amfa enti de ye kan bi ane guna so achi na mamenka se mincho so far as any party we ase awoko ba wodidi no si trainente ya echepa de wonya ya enu ti me ka kire wo se baabi ananti du baabi a wankasa wo tro asetra wotimu no wo hwe wankasa wabrabo ne fia wo firim ene namfo asebe ono omo nam ko omo ko manim busan wo se wonya boni bia nti anyame eti nyame wo kiri wana me makasa ase me se yetime wo beto asase so da ebe wo ato asase do bedwa rokwa na wasesa wo hyebre but nimi na wonim ene nipa bi ti wiase wana
enam efie bɔne a ofrim efie bi mo ho se wokomu a nipa wo fie onyina ye kama nanso eka obe no ma eye basa eno sa do bo se de wono no ye kan de wo bafa no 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 ate ho okwa won kra ndu ba fie mo nipa ba ko ne ma de bia dia no mu di but won kan cho tene ye ka kira wo e wa fidi wo so bomodi tu anamo onso manya ho achi je menna no ho Thomas na nka se me de me ko hanfa na ye de fie de sa na ete o na ya de we de abam so de enko edwa de mi ko de be ye kada bi tu anamo ewiase ne na wo sa akwa enti ne ye ka cho se obi bia wo ba bia no cho se manhia de a wusi kromu akra ketekete kura ba che se open manhia wudu ho no ma filling station na wo de number no ye de tudwa maka cho se odi for somewhere wo de wuni kura na ne number na ye de tudwa no fa ba ko se wallet ana o person the hia da ana se ntoma bibi ento wansa debu a wo ba hia of your friend say odi for somewhere eti ye ka kire wo se wo ton ayento woman ya ono no sabe wo to twempra de awonso obaka makama wo twempra awonso but obema ba fie ba ware ne ko fie no na ga se ye kwa busa ho se nti wo de bia na nye sa na ya de foforo nti wanka sa check wo hwe obu wo a sebe ono nko an bebi obewura no obi abewura mapie ono nko awura mu na aloka na ya to gate nim enye wo obi visa wo koje enkoyie ono nko an bibia ye kama so ese fama no to anama ko odi for samo me ne wo kasede nti na wa ama no bebi odi for samo hye enne adwuma fiti this week ya besi samri wabo adwuma sa wo kwa nya asam ketwa de nani abre ena opono na kana so se dompa nkrama be 20 manwe no wo de man no obewe eti bomoden na wabrabo na wo bone nkoye ade na wo ton nkoye akwantusam wukuru akwantum ena ayese trom de amanfo obai obi wo ye diman ha ono nko na mo ye mfa ne mada obi susu hwe ne hu ye de ne baba eti fa number ntu ya ne nko yo mini ameda ase pi wa de number ni 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0504 588 454 0504 588 454 ye twa to ne 0578 40 5519 ejaba family house kokwagie o na o man san fa wo haw no amane no ensan ko wachina akodi ko no di for someone no atana na kunwa kese no na o yen kasase bla be shan 101 ofo so adanse kese bi apie na ye de she fridge mu ebe ba metin ho kakra bi woman bi ba ho last year November ni mu oba wo sene maame mane 10 na 8 ni do mo Ghana ha na mienu no mu ematimi akodi abrochire no sa 8 no ma wo chogu ha cho ma wo obia ne ma so anya de a awale ka ho na wo mu no mu susu mienu na wo ma na timi akodi abrochire no ba kokora ne ho timi awale ba kokora ne ho mo timi awo mienu no mu ma na timi akodi abrochire de ba kokora ne ho watimi awale ba kokora su ne ho no watimi awo ana o sisa amfa picture de bae enu adanse aba ne se wo mu akodi abrochire no emu nan ye wedding nyame aduma adanse apie kese pa adanse apie wo mu makwatena abrochire ho na awale ma wo ma no emu nan kan bo ma ye am se so mu ye se roman for mass wedding emu nan kan bo mu etu de tena ho no na ka samati abre bra wachina da eja kokko no aso odi for kasa Samuel tena se oyen kasasie be hia no na wososo ha no amane no enfru sonko ofoso ye che obi bia noke Eura de Casanti noke utiopa nyasem ketwa ofoso be ma no yei ija popo na so wa kese wo frifin so ho ayo o ya fi de fie kwa Jesus de fie no maboso nchense na afei ure fie won so amana chichapra na ya busu apanyi ya de o si fie no so no eda bi edem bia o de pronto anu da no otum tie fie de o kira o mmere kra ayo mesin fo kwa ni si you okay divorce am broadcasting center ya na hwehwe nko no kejwa mena so udi na chi a enya asem ketu agwa kekede yakwa yanim ten
ena yeko akọ dwumadi no ano ayese ena ye bre no aboboso enya asem ketu akra ma producers wo bo Herbal so abafi ha ena be yire papa na he dia ibewie ansana yapon tam we dia man ye be ye ne kakra de oba no enya atrase na yeko enko yanim ye maame hindu free buy asem o wo betena fidue mha no enya asem ketwa ene na mema mienu ono mo baye so mu saneni omo beba no mani ayi si zoom omo awraho enti no aduru bia enije ba yetwansa awraho ba so a na eno mu dibia gum enti mema no asem no enkosie no mu betena omo asese woni omo twetwetwa bia wiei ya seketwa no huhuru ede wo mo woro wo mo ho ya asem o ya asem kase kra ma me mo akwaba kasa den empom te say wudin de say ya fra wo say ya akurugu firi hin na bae wo firi hin come to subriso o te fa botoso so wo fa hin come to hono a ma me wo hawo ne sen ya wo dia beda Asem Mpe Nipa say ye moa wo me hawo ne say edin bikuna onya moto nkansia ukuna e frɛ no say ya akurugu na so de ya akurugu asemi so na so okunu din na wo fa to wo so ana ono de yawo na wo de ya na akurugu na pem de nyame ase yentie o ana ja onya moto nkansia esumi ne boafo bia me frɛ ne bra no mo obi amfimi and started me kun be ko office timi ne ko or saying or te possible so or saying emergency me ne to wasa me nya boafo me frɛ mo kro mo ma and started me yi me kun afiri ho no me yi no ne ko afie so me hwa ade na enko yie na ne ko or se kanya ase timi do kanya ase na mo bisa na me kyerɛkyerɛ mu ana mo yɛ den omo ma maduro ensu ba na mo bo so so lia na adwunu kaka o hwe ho na hanu aka na adwunu na bai ontimi enyere enke ka no enti mo kasa wote o kasa hande wote na ba ko ne chia se dia wonte na de odi moto no bo no no wai onu anka na dia fidie no ko hwe ho onu ana de hwe ho ni obi ana ka no self accident na just onu ana di ne ho abro enti odi hwe ho no me frɛ ne bra no obi amfimi ida obese na otwe ka bibia beba mia obi chese obi kura mfrem ka say oh mama wo kan say empase me bra no se no otie da me pa obi kura eren amfimi oh enti ba sa no down am say dabi sa le meyi mikuna de me company fu anim idi kwa ko se me ko bisa ma omo ana doctor be sama hefo doctor me ma doctor se be sama ana doctor se me eren me nya butre na se mikunu si ye ide se meyi le mi yinu na se na adwum si ye no me se na adwum se kesa me no ko kasiem na me sa de ne ba wo masua kam tu ye fra ho or say ayi kulem do fe ayi wan yenti onkomo no ma adwum kra yira wa adwun yira okay kai ye ba se si awate maame no se yaw no anu odene o se na adwun yira ajine yira so eno so ye nkomo fufuru ye nkomo fu ma me home wate mo adwene no mananyira manemere fi ansan ya toa so wate ye konye kopa mizo drink ni bi ene 5G miza no bi emfa ni adwuma aponto ni abadin to no nyina da e mizo 5G miza bro nyen amanfo te depa free say awohu aba ye nyina mizo ni 5G miza ne nya bi serve wo mo nya asem keto akra orofo ye konye kopa bi nto wate na ye fa en serve ya hoho ebebo apo a aponto ni abadin to ni ayiyo ni nyina mizo betumi aboa na nyoma akonkan sciatica expert eye 21st kene ko se yade bi obetumi atu ase wate na nsan ko Europe ye be se ko South Africa the sciatica expert 21st clinic no 21st clinic buy no mu ni hu ni mu ase dawo ne sayo no ntempempem na de wo yade ko dan wo mu na watu ase na de ama wo kama etetitia wo mfidie pa wodofo ni enuro no enya asebketwa abibiduro so na odi tu yade ase wodofo 15 branches yo ai chance akura yisi bia ka ho firi se Ghana for age 21st clinic atum
enya asem keto akra orofo yi se bakuma se de ehwan overseas o afa radio chemu obo ase cancer quartet called junction obo 21st clinic ho sunwane kranza tachiman o say 21st clinic o nyemini nkran so obehu no e wo dome market enya asem keto akra 0540311311 0540311311 3 aba center du papa odi abadwa so edi tukoko ase edruya no nam ano hye enya asem keto akra etukoko ase pa koko master no koko una no odwane enya asem keto 3 cool capsules koko master na make camfo nam dia ma no rofo koko ye yare bone pawo uja na moja firi mu ba koko udware honam ye ohene koko nye papa eno tini betu ase ne dia ma edu papa meton ma na anwumire 3 cool capsules koko master ebeboa ama koko no ase atu deku kolina ke badani heba misi heba apida koko a ubenya biato na odi atu yade na se 0546 107 107 0546 107 107 akwantu semina ye express group ya fi akwantu sem kodano for akwantu enkodan kwanchen ni bia ma no nye ene wo kira kwa na bra bia 21 express group semen kan tro se obabua ye Canada UK US Australia Germany henfa na ontimi emwa se ukosua de se ukoye adwuma express group Kumasi Accra tema East Legon takrade sunwane tamale bibia ni ubehu wo mo ewo ho enya asam keto akra 0249300448 0249300448 eye Kitima Herbal Center Kitima Herbal Center yade abai ena de koda Kitima wontumi tu ase ma hwe infection no Kitima tu ase na Kitima so waduro bi ho ye friend boys or the kind infection no kofie ko atika atijin eye Kitima Herbal Center ena de say duru no abadwa so amama mu ano mrante no omotu agu so nya aseka emiamia kire wo mo ba no ho kire no wompa so be ma eduru ba bia wura ni efre mi wura na nwoma konkan stomach ulcer na asthma stroke na pressure na or for a fibroid na Kitima Herbal Center and am say me kai ko na me wa density trudo adebia me kana fidie so a omanfo dodo no a ene frɛ me sɛ eyampa trudo Kitima Herbal Center no or for enura papa we wo no enya asem keto akora ebu akwa methodist wo one hwenebu akodua suku no na edi ehwe ne mu pa yenko Kitima Herbal Center yenko tu ye yade ase yade bibire biada yenyi twi enyi adoa yenko Kitima wo no ntu ase emfama 0246914717 0246914717 yentie biem 0246914717 Kitima Herbal Center ena me kamfo na media man no na nyoma enkonkan KKB Herbal Center the youngest doctor ye KKB a divine expert or intinimu yesisi intinimu sisi de yare foforo neba se intinimu nyasisi pe yade bi ebeba no enya asem keto akwa emma muja no entumi eni afurusane moja na entumi eni afurusane so na de how amane ebeba nipadua no so orofo yemma intinimu na wate eno ntino KKB Herbal Center so divine expert orofo ejare pe na uko KKB Herbal Center ontumi tu ase eneme mo yade bi adin nemum so yade nko ajo ho achini na KKB Herbal Center se bramie tonchia eno ena ye me depa no se yakoni akwa tonchia de yade bi de kwa dan KKB Herbal Center bia no didie mapawo ho sa ahoto ebetumi aba efri se oye divine expert dia na entino eboa ne mugya dia furusane dia yade bia de beba bia no obetu atu ase na wo dia man Kumase wo soame municipal assembly ene mekoma kwantempo no so saa na woja Oldbury enkran community 25 for tema tachima otwimia kwanta Kenya ase number 2 wa hafo odofo KKB Herbal Center yekwa nwoma bebo papa 0557346080 0557346080 KKB Herbal Center ena mekamfo na media ma ma me sesi a wakai yenko enim yentio me pacha mi yin ba no me sande no ko or say ayi Kenya say be free or example yenko be free ayi ba or say yentio mame be ni ko fa or say kroni e fra no fa oboto so fa oboto na krim say da be say dey sikon na fa oboto so no na hospital bi ho na ho no wo mesi ho no mo din ba ben microphone no ben no o mesi ho no mo sande ni ba manfo mo se me fa mbra manfo ti manfo no mo sande ntumi ko Kenya ase ti Kenya ase na mo ko twa ni picture e twa ni bibia na mo sare me fa ni ko sunyan x-ray
patron didn't go to your society. I mean, some fam and let them what say, Kumasi had Jean. And T.G. one run and the drew no so, ever man a drew. Says, yeah, no, Uchinchi Potamona, when Yarisa. That be an almost. And yes, if I never G. Kumasia. No more, you know, prison. Noki. And to be about now, I drew so, ever man a drew. And to be caught almost Mammy Cruz or Monco or Mumian. Yes, or Munim baby. Soon in baby, I was so bizarre. Imagine some meaning baby, I was a mere. It's me beside to Monshop Muniano. I'm here, Mikota Drunamra. A man no catch us or Munim baby. Oh, Munim baby. Oh, Mumma Kumasiada. Oh, my bread, papa, so much that. I'm so Munim baby. Oh, I know my baby. In Pacha, oh, my Sramoton. Oh, my essay. Sram no down. Also, my essay. Oh, my Sram no down. Sram. Papa. Sram no church in bar, as any say. Oh, my tribune on down. Oh, my boo. About an Jamison so many more, and some Munsha Muniano. Somewhere, Mamma Munsono. I mean, got a drone. I jam me almost on my hand. I'm the McCoy, me caught a drone, I don't know which enemy, to me, I'm back on a buy. Don't such them some young anymore. Now, many are drove for night, as Samba. I jam some mind, Pumity, and some more. And to me, caught a drone by, they are tossing me, no. I may show me crowns. No, Tawai and Unya drone be by. I drone by. Okay. No Browing. So, tears back on a minute, Ben. Was I know Gina, a chiran on the Ojina, maybe I know Odi, or Tokota Wacho. I would know a Jayarin. The old minute band is here. I'm sorry by. No, dear watch. And in Yanso Abontin, no, what a dining, what's the dining? On Minians were Abontin. Nimian or Yaran Mumwa Abontin. No, when I was tea. Dining if young and lady. Miss Lucruanya, no near way. The because I know I want him more, none the word did. Give a hand and may answer. Only Nana didn't free. No one so by. Or I mean, only my friend no by. Oh. I think I send and come here. Minister Moon, my boy, make a milk and bear. Shame yarini. Now, Mr. Mika say, no, a tough I'm so, and call upon me any. So, paper milk, mammy. Why should you not remember watch room? Da, I'm in the apartment paying for no. Or saying, I for no one. Upon I must say, no, yeah, them I want. Make me report, I must say, quite a minute couldn't mean a bad doctor, Han. Called me fast on it, and yet, oh, I'm sorry. Monsieur Children, was a winning baby. Miss Mia, who was not bad bread. Now, also, my Kumasi had not bad than I check. Tiama Kumasi at town when you took a crack. And to me, dear, I know so chinchin me. Oh, that toba, if I make no. A drilling any picture in your place, in I one bag, Yamukra. And to honestly, me for my did I was a bokti. And then Yama, and then Yama, and then the jolly be bearded goo booked him this year. If I make so a tummy in a ring, Edico. Yadin, you know, or bag in Nina, enemy basket and be bearded, and Yama will be jolly. Was selling in our court. Tessa Okruno way. They say a penny you be. Why, who got to do number no Nimian so? Mamma Naira, that make us say, Mamma Menese, who got to do Nabano? Oh, Mamma Naira. A member Yanuan Tian so. Oh, dear Danny watch a dear. Mamma Naira. It will buy a dinner say. But no much in your Timua. And Tindra, best a name. Oh, didn't call Doctor Moore. More penua. Penny seen that. Oh, Ukruna that TV is way. If I try one. Oh. Na se se o se na bagyo se na afu kakra te se mi die. You try no, na mfu. Na ba sisi ai de. Afu kakra. Afu pa tenten e be sei. E be wa che mi die. Na ba adwini wom te se mi die ya. Adwini wom pepe. Nti ayi ne tiri nyina ba bi o hwe ho no. E fa na adwiri. Adwiri ni sei apapai. Nti ni nsam ha nyina so. Ene ni nsa che se o ye na tale ni sei. Ni nyina adwiri. E be sinai. Então mo kranyi mo se hio. Eto hwehwe no fine, mo hwehwe no fine. Da kruma ba bia ni wa ya nchini. Da kruma don timi ko hanyina. Da, o mo yipanyi mai. Sa. Ya chini ya mo hwe konfa no chi ho nyina. Ya chini o mo yipanyi di ya chi. Na mo busa fie se bia wa fa ka ba. Ya bisa so o mo afi onko fi. Ta onko fi. Ebesine. Ah, ma me wa se mi me wiase tie. Tam wa ya twura duro no ma wo no.
ene mema ne kotomra omso omdu omntimi ko no omnim krom ha omnim krom ha woni wo mo ko no matwa bi se do matwa bi no mani so krojin ene omso omntimi ko ena wo momu aba kuma se ben fie dunyo wotimi ko to aduro nyina ba ye oh esi mitimi chine akura ni betutu kwano wa eso nanti mi du mika so ukunu open na yaresa tiesese no wapenu anhu no ayasem tese opesa ye den ma ye pokunu ma wo aw tiesese ye ka se wo de so bo obi so mo na ma akunu ayira ka de bebo hefo achemi kunu omumiyenu no no mo ba ye kura ni obi ayira ye pe no mo ma mo ni na ho enipa kura mo hia no mpunipo mo ba da hu no ba ku iti wo full steps isani ani otito no osole obla de nyagopo emkrofo amanyo ma bi de yesedi o he ba ku no kura wa ba bejusu ene o se to aso kosoro ho bese papa bra no hwe ya ene benya asem ya asem o na ba ku no wuro ne batakari no se se ehuro de no da ene kura asem momo ade asem horo ho bi siro mami ukuru ba ko no wuro ne batakari no se se ba ko no so mpa buo mu nya asem ketua o yo wuro ne mpa buo no de jagopo subayo etim kumi free ya free kanya se e de free sunya besi ha besi sete kuseni e kama mani hunu se sete kuseni emema no mudi machi obeka se bi oh wanya boafo bi na mudi wachi omuta wachi ta te kuseni nyese metia na medwa manu omo amfa bi ama koma 1000 sei na wache no ne de omo no nyina wa obotom wabosom omo sika na me ebia ye de furuka no na sente saka omo mfa mami oda se mi 1 million se bia be furu no se bia 2 million na se bia 5 yen pa mi se 1.5 500 no omo mfa mami adenti me bisa omo mfa mami no mudi matem na yi mani ya ko furu ba bi na se bia 2020 me fa you see 1 na se 100 cedi de ma omo ma me nsesa oya adwuma bai acha ye kuya onu kunu acha ye koko adwuma na ba abaka ma ba nyanche koko no so kakra acha obehu kunu no wate acha mate oyo ba bref obehu no wate ese memme die he fanyinam so omudi wachi o fanyinam edin ene medi na ehwe wo so eye fanyinam na kura pa na wo kan fanyinam kan ko na ba kura kaye na kura na de ni ja obi se me pa cho me kwa ba me to adu na mo hwe mi kuruma me o be hwe no kura mam da na wo wache na wudie no hu hia o che nipa no na omunim se omunua na adwene ho akakaka omunim ba omunim ba ko no kura won frifio endo na obehia ekumase o penyina wo hye batakali no ono no okumase a wo warse sehwia na ba enwa se ondu sehwi papa endo na obe tu yo ha o ono ko ametu akura enra na omo yire wo ho to mo bo mo cry so mu nua yira so mu nua me se anyumbre ya na mo sister e ba sa no me se mo yan fresirem enam se de ma yan fa ni nua ba akomra na de ye no producers shro to manim se ka ye mo nkasa na ba bi ekeka kono wa che ni wo mu die ye di nipa eja wo mu a wo mo ye no enye fe ka nko na ba ekura ma me ka ye o adofo ye wesere kuma se mountain sofo Asem Mpe Nipa yesu kire mu a yeni suoba ye papa yi na yire kire se na bodwe se na fu kakra awe die ne picture bi a che eno nti no so hu obi a ye yiri ti hu kware a prestata ni ti no kotwa wo ho na ohwe okuta basket ya na bokiti bi a odofo mo ma ye hu ba bi a wo kai wa bra mama na entrance ukuru ni friend say pani trance we de ni be hwe ni pa wa yira your friend say krum din dia ba mu din no mu di sisie me na me krum din dia pani me mo akwa aba kada che empom te say o hote say hello
Penny Ushamanim. Who did they say? O say, Umiana Irano. Your friend say, Umiana Irani did they say? Yao dear, Yawakuri. More barbarian. And what day? One teaching papa. What? Now we are no Adentina Kofa no Chedi Nija, we are so watching a woody, one money and corner, a yampa. Sorry, I know you know, or not there, not when you want to me could have watched and I'm going to throw a lady. No, no, so throw up when you answer the and me pay up and you have a fire. To know we didn't know who did it. Now, Krugus, we did now, who did it. That could be so did. Me pay up and you have a fire. Who pay up and one who baby of fire. Now, who was one who baby of fire, no other than one should around. And now your wife is so did we are. Uja mono. Caution as our own. Now, who did they say? Who the Kwaku Francis? If I had out a potty, who knew me a tip for Aquana? You fear one no one. Crobeso. Utikumasia. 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 Mamma, what to hear? Not to hear. A sort of hair. A sort of say. Oh, Papa. It's where you're the best will be a while. One year, no way. Oh, Yammy, Mamma and Yamiase. Mamma and Yamiase, Nimianas 1 year. Say 1 year away. I'm not the energy of a year. I'm not the energy of a year. I say, oh, you there, 7 now, one were near me. Now, no, so did anyway. No, the hour you never anyway. I got trade and quan or cura. I train and quan ukra. Oh, crock on Yatreno. I did come. Not just who baby of fire now. Oh, shut up. A boapano mumbi no moody. Maybe come baby of fire. Say, first, no. Ah! No, Medina buy, and doctor for no more boami. Now, Coco Transit. She said, Doctor, for no bow and I never did not call my Coco Transit, 7 in show. The more down with you, I'm so sorry. Auntie Doctor for my transit, no. Now, the only who are caught transit. I mean, so I got transit, never damage, damn me, I quite say, Coco will live and do me something. Babia me imagine no. Now me damage me nima me hunu. Na oko. Me babia of fire. No say ah. Na kula no. Na me dwana ko asia o me say na wura dem no ayi. Babia yare for daro. E go house na dwana pie bonten. Oh. Pie bonten ayi just na obi fra me say na afia okwo kra Okokra. Piano, Gura Bia or oh, Dimirica, Coca Quamo, Murabia or the buy anyway say. Why say? Only what's it say? Or say, Wama Colana here. Aquala bay. Aquala. Woman, Na Umiano Yacola. I say, Mimi, oh, Mumanaco. Oh, China na.
me kiri ba nine so na anto ya kwala me jitu na adana mo akoto adu na ma oba na nhwe no na mo memma ka mabeti getiketi na se mu sane ko bani sa ho de na kam de koto adu no ba se ka ma se wo adana mo akoto adu na ma oba na koto e se me ko ya no me no oba na hwe no sa ko ayi Grenadine design menese panie Grenadine no me Francis hwe no sa na mo yi ya ne de ko asungan ya no sa o defend menese Francis ye Francis menese mo ba kumasi adan ya twira duro no mo mema na mo ankoto na oba no anhwem unua no na mo gya duro no ma oba na koto ye se membra no sada na membra ba ye membra no no ba ya no na komde na o se ndi abasa dia okoko pe aduana di bia ba etizesi ano mo ba kumasi uno bra mo disika ba kakra mo de ba behwe yade no se akire ne dia me ya me di kakra ba ya mo disika kakra ba me bra dia bi hu se o disika ba yo mba ba ya minti ngire nene nyone na mo disika won ho se ka bi se no dia free ba bi me so free mra bi se me free me wa asante akim ba sa na no so free ne ho ai odi ebo ame wote ye wote de oyire ne kan ye no waso ba isika sen wayi de boa no se kemfa hwe onua ne yade man 1 million 1 million ade bae man 1 million mame 1 million ade mamba operation mo be nyina 1 million David no operation no tam dia ya ya ayi no tam dia to no ya ba yi asunya na ma 1 million yeah na kumasi anu so say na mde bae si a refer mu kumasa dia ayi se sata no de ba no amonya ya yi no dia ya hu ne ka ne dia mfa wie ma no unya hu ka na ye hu kan dia wo kakra wo ho na mo ba ni nyina no ka sika no se ka de hu ye se ka wona wo yire nam a ka kom de ne kura be ma wona woto nsuo no abenom kura no abe ma ne fanta bi kura no a ana moto kura no se se aduane kura na numu ato mo ba no mo ato aduane ma ni di mo ma ni nsuo anom na ka sika no mo ba ho ne tuaye mo ana tuaye fi se na sika na de yusu ni sika na mo yusu na wo dia de ba ye we media dia se media dia me yi di man no dia media nasa 1 million to dia nasa enti na dia wo to no mi na ho sika wose menese dia wo to amonu mi dia biri mu ani suyi ho sika ya twa ya to di bi no onom hwe abi wani kan onom hwe ne me David me numbi me se nuna nenne me nda anti enano na ama sisi na family so na unwa ba akono so yo wuro ne batakere so ne o se wuro de no ami ya binti mikira Asem papa yeko na ye no obo Herbal Medical Research Center entwetwe komo na ye besre se mohwe emfonyini no a abrante no ayira ti so hu abrante bi a yetwa ne tirim kware te se medie yi na se wa prepare woni tiri ho okura basket bia wona da emfonyini TV no so no ye besre mo se aposifo bia bemu bia ana se Sompa TV number bia woni bia no na mama ya soate na mogidie se ni picture no abeto we no so no ye betumi anya no Francis se ye ne wawie eno nti no se wunua ne hu na ekoyi no operation no tie bosika kase bia abekọ aba ana se obetumi atua ne ugina wona so yi ebe mpa ya ne abopo ya pebusia ade tua no wo hono ma ayame fe
ani hɔ a ɛnyɛ me fɛ sɛ me kiriba nnan no so ne yɛ ɔno sɛ first yɛwuiɛ no ɔno na di me ki yɛwuiɛ no deɛ ate ne so te ɛma me enti na sɛ ana da so wɔ hɔ da wɔ hɔ a ma me hoɔden ɛde ma me yɛ mɛbɛka no wokɔ asɔre wɔ yi mekɔ asɔre wɔ baabi a me wɔ no di asɔre Pentecost. Hey. You know what to say you. I hear no party. You your TV see. Francis and ye bonfire see be whom you and what? Bonfire. Bonfire said me. Francis, ye wa dear be wo ho. Adie bi wo ho owre ho a utimi nom wani gi a utimi nom eyede ya. Also almost say yes. Wanna say o ma me wu na o hwe na ayawo ya. No atwabi. O twakra. Na ayiro hu no asesu. Unyia so yire. Sa. Erade yakofo erade nye yeboafo na china ki wu papa yi. Nna because I am in the Bua. Uraho. Okay, Konya no Obo Herbal Medical Research Center entomo wiankoto no na Nyankopon ahye ne honi monyam ne yehu papa yi. Efiri se ednia Nyankopon ebema yehu papa yi. Efiri sa bere kosi kina no pa. Ede ya yibehu no wate. Ma me kwa akoma to yem. Obo Herbal Medical Research Center orofo adoato adumanu no wo na nsem me ko ho komiemi amenkire wam na nsem omuna samwa ko ho kwakwa nem se media dance ya na ase ne me ko ho omo wo mfidie obekọ no mayiyi ade no na anya yira kwan so aise pen bi de maukuta omra bo nyina na ehu nti ya bebia watechima no ma hwe so ama onuru nyese omo ka kire wa ma ye ma hyehye o ma ka kire se kwa ha omo anka se be ma onuru aha nti nipa de o wa ye ka BBC ya no atu na mom se mo se maame wa sofu maame dokron wa sofu maame dokron anya yira kwa ku ya ne enka kire obi se entwen nyade ansam dabi ansa no ye wa adwen se wo kwa akọhwe apom no Oforisuo ya na edu mebi nso a wa wo bo ya ye hu dawuro no wankasa kohwe na nye ne yakọ aha ti kwa yakọ no so wo na di kan koye etie ma wo hu sa dance do na wodi no ma onuru me say me ko ba ye said no anadwo me da papa ayo bo Oforisuo nipa ye mobo na nka he nipa ni kwa so yenka hui nti wo kwa ebebo obo de ndu papa fi obo se abasobode no ekọ efiri se ye yankasa ya ba ho na ya ba ho edie na je se ye betumi dia dance se adwuma de mu bobe bebo mo abaso papa efiri se adwuma mo ye no ya adwuma so na mo ye no ene de na wo ma atiefo Obo Herbal and Medical Research Center be fa kwanya so achi Sompa awe ye na anwumre se wutie na bia wako hospital ama na se wako yes scan ama doctor aka kire se wakoma no baabi ahonho anase nsu eta baabi a tutu ana emane mbo hu kra emma obi anka nche se duru ni ho anase maame ana papa odi beko wum anase enoa ne beku tutu anamo ebra Obo Herbal na oba last stop kra wonso emoja akwan no arteries and veins no cholesterol sradie asisi emoja akwan nti emoja ntimi inflow yie enti dane dan nyina wonan no wonsa titriti uti eta pile because emoja ntimi inflow yie enkwa adwene mu a time bia uti epile ebetimi akose stroke enso enti se obi wo ho se mi tipaye ewo meso frame nkola brim se wan hwe ya wonfie ni enkwa animu kakra no stroke ede ne ho ebekwa akogim because moja wose adwen no enya na ede adwuma no moja no ewo form ebasa cells no adwen no cells no etimi wu ti se wu a
ebetimi akosi stroke enti tutu anamo ebra obo heba na ema onura ebe yiyi moja kwan no na moja timi afluo kama yi ankasa enye no nko na obo heba ye treat ewo ho oba ye na so ya ye treat nyarewa hode bebre se oba na ye de machine no ehwe unipadua mu na eye kidney diseases kidney problem timache bia ewo kidney no ho bia no obo heba ye wo adro abibidro crotching wo ho a ye de be ma wa ebe treat sa kidney disease ye kidney stones kidney how bia no tutu anamo ebra wonso ode ye liver say fatty liver liver cirrhosis liver ho problems ne de bebre tutu anamo ebra obo heba na oba abidro ho a de be ma wa ebe solve sa problem no ama wa ye den wade ho wonso ode ye hypertension e kan moja broso no wanum ndro ahodo for several years be obi wo say doctor manum pressure dro be 25 years eba sai betimi aha o kidney ana say wakoma no tutu anamo ebra obo heba chemical bia enfrem e pure heba ye de be ma wa ebe streeti wo sa yare no afiri ho wonso ode ye asikyire yare tu anamo ebra obi wo ho because of asikyire yare enti okwa akoda na odwen ho because kakra bi junso be de na ma na sorry adwunso because on timi na some few minutes biano Johnson ebede no tutu anamo ebra obo heba na oba bibidro ho de be mawa sa o sugar level na arise ko do 25 20 no ebetimi reduce amana bofam kama ma wonso wade wo ho wonso wo dey awo problem wa worry for 10 years wa worry obi wa worry for 15 20 years on timi fa fro wo banto ne na so tutu anamo ebra obi nso ewo ho ne de eye miscarriage wa fa fro 1 2 3 ni nyina asai entimi nyina say ye hye the leading cause of a war problem a bebre na eye enamu san yare eno ene di ma akotene pa enti sa oba obo heba ye na so ya ye di machine ebehwe na ye hu wa problem no say ye enamu san yare na akofa na say problem different problem bi na akose a tutu anamo ebra ye word bibidro why de be ma wa be solve sa problems no nyina wonso wo de eye menstrual problem obi wo ho enya se bia wa fa afuro ana se bibi sa nanso ontimi bosome so ontimi engu ne nsa tutu anamo ebra obi wo se doctor be 3 months ni obi sukra wo ho be 1 year tutu anamo ebra obo heba na wo ba abibidro why de be ma wa be solve sa problem no ama wade wo ho menka se bia ye mo ya reading odi ye ni problem nyarwa hodo no bia ye machine no ebe detect bia no abibidro crotching wo ho de be ma wa ebe solve sa problem no tutu anamo mentwen enyare anase emen kan che so wa nya yare sei ansa na watutu anamo aba oba check up machine no ebe hwe ni padua mu na ye wia ye san so ewo nimdie ewo aduanim nutrition ye de obefa aduane a wodie ho ebe cheche onuane a wodie a ebe boa ni padua no entiment na fie tutu anamo ebra obo heba ye branches ahodo bebre ye headquarters e won Kranza Adehyeman okotechima na Kranza kwan no so ehonom ye ne Kente Royal House na eben okosunwan so ye Wozinko Divine Junction ho pe ye ne Migration Information Center mo office no ene di animhwe okwa Accra so ye Okaswa official town eho no obo heba ye branch e wo ho ye kira kwan e wo Kumasi ade ye wo Adwatu Adumanu ena Kumasi branch ye wo Udura Brepo Junction na taxis na sisi ho no ofa bia na okase okọ obo heba na se Adwatu Adumanu ena okwa obo heba ye ba besi wo ye nimu pe ye ne sofma me kenke selling point for ye no sofma me ND and Miche ye numbers edidi juma numbers no ye 0257 472 506 0257 472 506 and answer 0249 761 508 0249 761 508 and answer 0550 19 15 obo he by numbers edidi juma eno no
prekese powder any ordin ebo adwuma anokwasem ebo adwuma yi amanfo di adanse ne de bebre enti wo hwe yen prekese powder na eye prekesa ya ye de ye aduane ewo fie no eno ena obo Herbal ya tena se ye nhwemu ehu se kwan a Ghana for ye sifa so eno ano ye sei nnuane duru ahodo a ewo mu bebre no aha eno na gu screen ani no prekesa ye use ena ye in powdered form enti nnuane duru ahodo a ewo mu bia no ye powder no se wo use a unya saa nutrients no nyina ewo mu ye mfa ensi jaso na yakase ebia free mu saa nutrient ahodo ni nyina ewo mti se wonya na use a boost immune system eye immune booster adro tatashe enti se obi wo ho ase doctor ya na ayem se me yare ubisa na wontimi nka ade potia ha no nanso nipadua nim wotimi hu se enema enhyeda enkoyie tutu anamo ekope prekese powder bi eyusu na wo use ye be solve problem wonso wo akoma problem wona ntika kra bi na wabre na wakoma ebo periperi tutu mrika kope prekese powder no bi eyusu wonso wo blood clots emoja ntinu asisisi anase umoja na ada tutu anamo kope prekese powder wo use we be yiyi emoja akwan no na moja timi flow kama so wo ye bema na obetimi agina so na agina titiri no ejina blood flow no emoja no kwan yesi fa so adi afosa ne woni padua ni mu no se emoja no entimi ndi afosa ne yie o mema yosem eyeden ebefom enti se wonya prekese powder no bi na eyiyi moja kwan na moja timi ye adwuma kama wonso obetimi agina so se bema ye ankasa wonso wo emoja problem kakra na moja short yen prekese powder no se wonya na use a ema umoja replace emoja bia dodo bia nipadua ni ehia stabilize na ye hwe bibi kakra nso ewo yem ordin ne de jai emema no ekun wo ho enye ize o say broni say I need some of the ordin enti say o Ghana ha ya na unya ordin ni bia tutumrika kope ordin no bi eyusu eye emema duro tatashe wonso wo de enamu problem infections enamu sayare say gonorrhea syphilis enamu sayare ne de bebre me kasa me bobo a enye easy tutu anamo ekope bi eyusu obi wo hot me kasa doctor ma wo mpane anom antibiotics ahodo for several times sa enamu sayare de enkoda especially emano timeka so because of enunti ma tweme ho afri bema ho for 2 years ni minim da mema me ho kwan ama bema aba me ho because enema enhyeda enkoyie tutu anamo ekope ordin kope bi eyusu wonso odie eye waist pain usisi ena ye oya wo ye adwumaden tan bia usisi eye oya tutu mirika kope ordin uyusu a ebe solve problem wonso odie eye awo problem say awo problem ebi eye ovarian cysts ensuo eta wo de nano a tutumrika kope ordin wo de PID pelvic inflammatory diseases wo de cervicitis ni nyina eye namu sayare a se wonya ordin no bi eyusu a ebe solve sa problems a na sa problems ahodo ni nyina so etimi si a wo ho kwan wo ye oba enti se wonya ordin no bi eyusu a ebe solve sa problem no wonso wo de miscarriages wafa afro fa na say enam PID pelvic inflammatory diseases cervicitis ni nyina timi ekose nyinsan etimi ma nyinsan esei tutu amramon kope ordinu bi eyusu na wonya ebe solve problem okọ pharmaceutical shops ahodo a ewo Ghana ha afa na nyina okay wonsa ebeka ordin any prekese powder ni bi eyusu dane da nyina ya meka se prekese powder ni sei serve as first aid yes se unya heart attack ana unya koma problem na home nsisi so anadwo a unya prekese powder na ebe solve problem okay ama wonso wade wo hom
Oko pharmaceutical shop ahodoɔ a ɛwɔ Ghana hafa na nyina wɔn nsa ɛbɛka bi sɛ wokɔ na wanya bi a numbers no ɛyɛ 0257 472 506 0257 472 506 anaasɛ 0249 761 508 0249 761 508 and answer 0550 19 15 14 0550 19 15 14 Obo Herbal yem branches ahodoɔ no Nkranza headquarters Techiman ewo hɔ Sunyane ewo hɔ Kumasi ewo Adwato Adumanu Accra nso yewo Kaswa official town Oben branches ahodoɔ bia tutumrika ɛkɔ kɔyɛ check up na oyɛ na problem bia wɔ hɔ no abiduro wɔ hɔ a de bɛma wa be solve saa problem na ma wade wo ho mentwɛn ɛnyare ansa sɛ yare nso wɔ hɔ a oba ye bɛmu wadura be solve edamase okay doctor yebeda say there na ohwe sɛ na yebɛsan ahie san sɛ etire nyante ye de ayenya atwesoa nipa gustu a yedidie na yedidi nom no de ayade bɛba and that's also about Herbal Medical Research Center or Huntino. Ibenya baby na yakọ akwa saye ho ayade. Pimpima was who get a bima. Yakọ akwa anyway Sompa Asem Mpe Nipa. Asem papa no wayira. Ni nuanom entumi anhwe ne ye. The nation's uncle. Ya radin shiro nipa bi otie na. Obade enye obi akese. Ya abusu aboni mu yetana. Ame amoawa edin se obepagya. Fisa wo furu pe ne yetwe wo san. Utu ani hwe nuafo ye bi wura dem ha ya nsa brandi ni wa bodam o fekwa tinzo ahwe ne nso ye na nso hwe ne akowi na hwe o mo ya from so mo mra mo mebo amane ma nkoyi na hwe sebe tafrache wo nsu ene won ban bi a wa beda na di wa ha anka sebi wa hoche de wo nipa nyina aso na nso unua yale ene yese bra na behwe unua o yale ana sebe wa yira bra na bra behwe no a wo so nsem no yiraye na wa ye hese de wotie ya se du hia wonu ekurenti wundwam anya be kwakotu ni aza abusanze wo hu ya wo se kwamana e de akofa asamaba ndi e besere ye ne ni mfutuo bi betu na numiri fise ne ono wa ye ni ye kan kora wonte ubisira so ba bi wona no ba bi nkokora ko ni nua ni didi o so didi na ya afọ de nka ba kora se de wa hwe wonu ya ne tia ye se dam o ba ni nua ni didi no no so didi o nti ko so pe na no aduane no wa hwe ne se obedidi kama nkora se obetima di mpo ye problem ahwe ni nyina wi ansa na akora akon bedo bibi a akon ado na enzo hwe wudidi ndi o so didi ono me kaze hangover bi o de ba no pa no ndi o no nya na didi ekura chen o ndi ya ne ye besire nyina ne se abusuafo amtie ye na enye ye mwa ye gaze ye de ne tu abusuafo so mo nkɔ hwe o mo de hye na meka bibi a ene ye bi onya akoro no ombeja ne kwan no akɔpreko nti yesere Ghana fo ada omokoye moa ne se omommoa ye na omomye nsentimi nka eye papa ne monyamfu ya no oda hoyi yare na aba edam de minisi ensa kan nkwan be fa so be kode ene ye wa kwan hodo bebre na se ebenya ne hia nti omonhwe na ba bi omotene nka bi omye ntene nka ne jabo abusua no so a oba ne be ye ha oba ne ni obi okugya no na oba ne so betie mi a onkosi ni nuanom wo mukurum no no amehwe na de no mu di na dwan omo so de how foforo kra bebre na nani na how do metimi di bia ba betimi de how so kwa mu ntwa no ba ko no kan ni nuan wa loki da fomo batakari wura no wa loki so ne atwigu ni so ne no so omo nom hwe ne hwe na kyerɛ sɛ ye show no wono afa ho sɛ etwa no 2 1 loki da fomo kokose chakoto akoto manku ana yenso asa akoto askenki ene ya bona boni ya peja ne se no aba na num ne yehwegu na num do ma sare ya beka ye ho ah so no kwa na tiango bewu ko so se insana konimu mo ena aduane woni musa na ne so mu furu sani ani ada na ya tete semsa na wunua wo de wunua ba hospital ne yere na sebe prayer enkoto adrom la ka mo kro na mo dirimika na nim do betra ha na ye ne ye kasai wono ni nwa na loke da ho na ye di nsuogu no so woto na wosu ofamu na so besu oba ne ko betra kwa wa kokudwo eyan rozu onjwa bi watwa bi wosu woto osu na eyan sansu
In fact, no be happy. Ayen sensu. One look at our Oforisuo. They say oba ni nya no hwe omo mu nya ni kuro no. Eh se send them ya. Ba ma hu obi a. Ma hu obi akọ hospital. Na de ode ne ko no ya gina to chen yare fo no ode ne ko no. Ebi na asie yi. Is it just a tonka to? Eh asemo. Ma busia na bi ba. So mo wo yire no. Mo fa yini no to so man adaroma. The nation saka wodo anu asia na. Ya una ni aye de manum kratu. He mkrofo wo ma ba yen sanchire ne wo joshua we so. Ifra no pa de ade mkrofo we mi enu aye. Se do be ka se nkromo no wo tu nu wa ba ase se go ti. Oh ya asemo. Enzaun. Ade ensenti mi ye no. Akwa bi ene ne ko ye kura se ma onko bi. No Oforisuo ya na so ye ma ntra kai mu. Na ensan ko ma esin ka nim. Ndi ye ko nyina na ko ayire no. Ene wakasa edru baby he angafuo we nyina mpapa dia na wadu ditch wadu han baby wadu ne wadu kokofuo mpapa dia usukwa baby ekwe ye ne unyimkuro no so ade nsatimi ye adan we kwa mpapa dia afi wakasa kasa e kaka na ka ni mudi ye twa ne ko mabu ne se de ko mji ana o ebini o mu ba mafrosoro mutime froa no ma mayira a mutime frosoro ba kokura de o se ne polythene bag koko sa jinafa sa di wo ba waja na fomo waja security checkpoint o chese udwiri ho a wo dia si wo no Oforisuo enkwanhia we de obi a munwa yira we de enkwanhia pete me so da mon ko fomo ko nso bucket man ya twegu ni so okay ya ko computer so dwedi emrasisia me friend sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo srem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st clinic nko wo mu de bibiduro ene besa o ya no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert hey sewa me hu acho me na nanu me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afei na mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika dwane ne wanya otuadidi musa no. Oh, Express Group advertisement akwantu ayefo. Opese otu kwan kosua de a Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to ana se visit so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo Oforisuo 055 555 0067 and 0249 000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Ronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December.
Ansaden ewo ho na se wonom nso a ni hwa no eye so nkokra tina wonni piase wo agure sa pepepe ene chemi na min chemi piase sa enye na ewo ba hodo bia yeton nsade ne ewo ho etufo nkodom Peace Ventures a ewo boase fresa no mesi didi sui 0557758431 ana 0270258138 piase Chari, Nami, Chari. Numniansem, one too many by winning feed don't watch it. And Sasa Pin for them. FDA Ajigadian Kratui Atum. Yakwako enim, Asemo, Abrantia no a Krugu yaw. Neither so the ya a Krugu, Abrantia Nairo. Karachi for Abrantia and picture to so na Adesia Wokumas and Mountains or Mokoya Moa, Baby or Mohua Brantia Biano, or Mokoya Moana Kayum Huno. Sunset na adwene ho aka wo de moto ne kunya accident ye nti wo hwe kura na accident ne yirisi ka no nhye helmet eno so ya asem foforo ya asem wo msi wa unity no kware je ne na bodwose ne so afu eno ti hu obi a oginagina na se oso wa kakra bi no ekokwa na mama Sompa Asem Mpe Nipa ya so ate omra samwa na bodwose ne so mo se adwene wo mu kakra nti Oforisuo wo ya pese ka nyina ne se ya na edru nyoma bi se ya menen nete menen na kwa ha no wayira sa esuemu ade kakra so na obi nyam ne so ekeka ese ehu kwan a wa odi nipa ne na no behu kwan a obefa so a se bo ni nipa ne benante maami ni kun na sebe oyare na obi beka se na ade na omo rensa se ne bi a wakofra ana afọ mo di n'echi wiase ni masam ka maami wankofo mo sisia na ono etwa ntoma si ne bo se wode obi de hie ko hospital na akọ ba se ya ka osusu se maami de pa na nka busuan beye ko mo de ne beto trouble mu papa se kokofa se be ye de hie breye ahun na ye besre se omo tie ye ne a be menye sure se na busuafo nko anam ni menu a omo betra ha ye omo toto papa so ya sebi omare ensen enye fe kra Oforisuo so wo hwe efom woni awie omo baaye the way a omo life city no omo wura ne ye de kra no omo de omo asem ba ntokwa che politin bag ekuta o se ekokose chi na afa politin bag de ne wo sa de nzu agyan fom na wei se ye musa se nti omo nwie kra no ye jai se wo mo fa kwan su no omo nwie ne kra hia bompu nu omo huno no efe the obetra house here for Francis e dey be Francis di yes kwakwe de ko mo ama bi kura kai na nso ye kwa bi so Oforisuo okay e kwa bi so no so mo ama bi sesia na etese sebe obi ese na dwen ye Oforisuo opo nam ho a akwa wo ne nam kwan mu ade bia onam kwan mfimfin a wo ko ban e wo ye ni mu hayi opa sesia mo bi fa ka mo no e be kwa koye nsem bebre enna na ye ka sebe mpradwasa ya na wo mo ya de chefo na ade omo akosa situation mu no omo hwe no mu omo kwan on be fa so omo yayi because me gidi ye se ba omo ba he de dan ya tifo na be de nsa etu nsa ye musra omo se de omo describe na ye describe wa kire omo no me ye sure so wo within g ho na so bantama ho na so na the hard dwen say obi aya na atam na dwen no wa twumoto ma ne ti abofom no se duru mebi no tisi kwan so a Oforisuo one way ya no so obekọ saa idi wadwen be ya so wo ha obo wan se wonam be kwa run about no wa so ohun ti we na yes am for se mu tie yen wa numre de ene free chan kosi na numre kosi chan de ne ye ho de mo ma me ne de kwan bi so no nipa no do omudi na chi na kwan bi so ye nanso ekwa omudi ma me na be fa so o mo ankyere do bia na me mate se o mu susu se papa yi ene ne yire na te kokoo bi ama sika no e wo ma me ne ho sa no mo adwen ye wo mo si sa na te be ko godi en kokko na ti o mo ne ma me ne tena ka mu no mo ba no mo ye yes mo fa sika me no mo yi o mani so ati ase e to mu twa na yesi meti ni kura den sesan ma me na no mo hwam sa no mo yo nti adwen e do mu ti mu no ye ko fom sesi ano ba ko na wo betena he ya wo sunu wono no se ma ayo ba no won fa sika me nti se ba ye bo ya asemu so nti ma me no kura no se so ho ahi bi and no more yes I didn't send there because my men is on my Russian say we know Ukraine into work up and Sunday is almost patro then so yes sir my men edo maba
no odi mu gya ne se mu hwe yesi enkoto adwo mami wo so kuma se kura no wo ba ha che etu ono kura no mrika na odi because ona anya so hu etu odi mrika na mu hwe wo si me ba na ye di wa che ono de me ntime ndi kwa ono de odi wie na me koje na tre na koje na tre we Asem Papa we Oforisuo drum be bi na ni pa bi TV a 7 predators enye ni pa bi na ni TV wo na we yankwache drum a wo si we mo de hia yira na se wo ko na wunye so collapse da form wa eno so wa we be man kan woni dan ka be so na pusu no wono so nsa guniti na osan te woni wo so na ye kwa na se ye bai Oforisuo ya kwa na anadwo de tashi yankwa je wo ya kwa na se asama light off so ha tiga we get the fine se kom na aske ge de man no se si kire wo ya na obo na nim tonton na collapse e kom na de no sa kwa na collapse ye no ore na kom de no monitor ye obi aba ye fa no hospital we obi aba ye fa no hospital na ba ko ba ye no so dabi ade na nye hospital ade we mum ye ho do ko ne fa breaking mum asemuti di pa na o chia nani asemuti de papa na o nya ona ka no ebi ne ye shai wo de aske ngi gu na numu a no obo na numu tonto no aba na numu o sa je fufu enti ye se me de oba na o de o mo ba enti se Oforisuo ka se mo oba nkokobo na mane esen kokobo na mane esen enti me gidi ye se enu tama ye mpon ne o kira no say wo de sa de we de the whole Ghana obi a no betimi ato ye se obi a yira pa say ye hwe no de Sompa be we a si kwa kire no ni de we amanfo sitie na manfo be Oforisuo ye mompa ye enko ye okay yegusu abompa ye no eno tie besere ye ahwefo ne yetiefo nyina se papa no na bodwese na fu kakra ni tiri nso nyina ye kwale na be ma no so ma wale oginigina o ma wale nto mo yire no mo so tia na obi ni mo mo te se de ye kan ya o mo ma mo yire no masonte no mefo mo kunu mo nko ye de o mo ye ne ha mfata betu mo ne so ye ba go bo mo nua no we natale je ne ye yidi apepa no nyina yidi su afo ne se twom aye no fugu dabi fugu nda se ya rogu baby edina ne so te na ne de fugu na hye no na na trouser na hye no de ni nyina afo se twom na kwa ko se ne fugu ne mu odu che ono ani mu ya wasro mo tam gazi to nwi o se na me ba ye no na me hwe mo na se o do me grofo ma bre na me from se na grofo mo to mu fre mo zo mo de hye ayira na me ntira ko so hwe mo na se o ma na ntia bre eto du baby bi ni de du me bi a deserve so mutwa Oforisuo se du me bi wo hwe nwia wa yira ya hwe na ye hu na odu ba bi aja Brickyos na ko ro me du me bi a de ni je ba wo du me de ni je ba okay yanko dank natural healthcare complex order for dank ba ye no wa bon ho mode wo man Ghana nto manfo agina tum papa dank ankasa no wo mfidie na mfidie na kire no wo nwuru a ye de kotia yade wo sha fidie no na akire ba bi yade no won na ne panyan na odi nwuru na ma na ho atumi ato dodo no akonya yaresa no no se ho ya ahotofie edin omde ato dank no orofo bachi number 2 woni city life hybrid school no na ben ho yekọ dank wona yade bi efiri tru nwa no kosi ye na ase no ontumi entu ase emfama metaka kire se ama me ne wansa yade nipa benya so na ye yade kuru ya na yade no ho na betumi atu ase ama ho eye dank natural healthcare complex na betumi atu ase e de ama ho na ye kopachi number 2 city life hybrid school no enchim ho ano wo ya fom kwan a ye mfre wa homa bi so na won kire ye kwan no 0244017556 0244017556 and 0266593330 0266593330 ye kopachi number 2 thank you Tabita was a clinic Tabita was a clinic a prostate no and I said diabetes and infections na was say eno de fan fo fichiri kura free say hon de wa bring wom papa obetu yade na se amam yade be na de kodanta Tabita clinic a wontumi etu ase emfama wo yade bibre biada ye fa enkodanta Tabita clinic Tabita se me kan cho se o de bibidro so ene tu yade ase massage no ye adwuma laboratory service no so ye adwuma ekoya be fa so obedidi nyina na wo kirew amanyoma kokan e de amawo e wo yade hwem na wo se home care no enso ye adwuma orofo ba bia wo bia wo kirew mo a obetumi aba no ma baba behwe umpewi na apede he Tabita clinic nko a ene betumi aye saade no de ama prostate scan no o se me kan cho se e free prostate scan no e free ukwada ene ye wada bia no yekọ na prostate no se aye kese a obam yaduru na eho atumi atọ na watumi adwonso kama ama nyoma akonkan Tabita se me kan cho se wo bo adwuma e de sa yade wo Ghana mam ha na oba kuma se
asante mantem krupum ha ahojo daban Sydney's Junction ahojo daban Sydney's Junction eho ena be Tabita Clinic Accra sunyane takwa ene takrade obehu Tabita Clinic wose menka nche wose ye adwuma fiti dwada ekopim efiada no pa no nso ekosi adwumere no nan ena Tabita bubiri na apono yekọ Tabita hoy na ekutu ye yade ase 0260 1962 19 0260-1962-19 yekọ paso betes sensa bi adropa amafo agya tumpa paso no enya asem ketwa ensa bi adro na nye paso fu aka ni sensa bi adro kura sa na firi se enubra no ni nutan no nsini no nyina no egwaye mu ma se teche enu ntino onom sa no na esai tu yade ase umpewi na apede hin oba wa fuchiko no mu ayede no eduru ba bia entimi flow ye paso betes no twetwa bi na bobo bia ubo se ena flow na paso komo eduru ba bia enwoma nkoyi paso betes na paso se menka ncho se immune booster eduru pa ene paso betes no enu ntine be ma nkwamwa na kutie yade no so ayede enya asem ketwa wonom hangover bia entimi chew paso betes ena make for nam dia mam ba bia ton sa tu sa wo manga na bia na bakuma se dia ukoki wa fam dia paso betes na se paabo no ene support no omo nyina astarte eje paso betes ya enya asem keto akra enu ti ne yempa bi twitwa yempa bi mobo na nwoma nkonkai emfa eman aponto nya badri tuo no nyina da ene ayuyo no nyina paso betes ena mekanfo ena media mawo Food and Drug Authority agiatum enu ti na tumi abadwa manso no 0533 770 490 0533-770-490 paso betes and I make comfort na media amount. Piase leko no so aye badwa so. Piase leko. Asemu piase no. Na ne dodo no awo boase. Ne dodo no Dom Peace Ventures e wo boase. Ne dodo no ho ene wo. Na ba bi eton sa tu san nyina da pabo no ne support no nyina no obetumi anya piase leko no bi. Enubra no ankasa wumu wodofo na atoko no so awum no ma piase leko no edanso ene onuma okatrema so tumete utumi tibidi anya asempa anya asem keto akra na opa piase leko no bi na waton ateso mfaso ene 1 tot 2 tot a yemfre wa homa bi so 0557 758431 0557-758-431 piase leko ena ye kanfo na de amawo Peace Food and Drug Authority or the stamp no asisu dimayam ama piase leko no ye tono Ghana member bia eno so agidin enya asefketo akra mamitia Oforisuo Bema Abdul ofra wasenka yesi papa na sumna nani ba ne ho so na wo obi a wo nua agira Oforisuo Bema obey wakoto abusua bi mo beto mo abusua pa no akotom sa no na unua ira na behwehwe na wabru say sram no see reception aba nanum kosoro no hwe ankromo bekasa hwe basa bi Oforisuo Bema koko na ni nua no wode ne bre ne mfifra ya na hu sika aba na no mo de o mani da so enya na yira no wa yira no enya na yira na wa sesi asemo asi abonten ho wase se enya kwanta visa so yo be free police ama no so mfa na asem so onko doctor na akasa ya no wase so oba na enyi koko sika na ewo ne ho na ama na se nye ni nua na wa yira no oba hwe no sika no odi eche se be ya ono so ne nsa be ka bie enti abusua se ne se wo ko free mu a na wa ko free abusua bi mu papa me hu se de mesi aka ne mpo esan se wan kasa no hu hia wo mu na mo sika no wadwuma den ehun fifre na bia wonu mo mo pe na onu ayira na be ya se na ensa ne saa se we ya menom nsa ne se nti onum ne sete wani so a eno na ya ne kwa na Oforisuo Bema mo mani mro mo so na ememe yo mbetin ba ko betin ha se omo yire no mu tie ne a omumla mefo mo nko na oba no won hye ne ho de no hwehwe ne kunu Asem Mpe Nipa abeto so de wogide ne arehwem se abusuafo adofo ne ahwefo beboye na yensa timi aka papa no enti the picture no na mpamcho mo sanfa nto so mayen na obi a wo hwe ne bia na mse na adwuna keka kakra said they was describing san nsa ha nyina so eye fedwedwe afiri ho ne ade ne nti no se obi ho obi sa na bodwene yesi afu adwene wo mu wayi ne tire ho kwabo madaroma ebi kra na ntinyu ne obehunu na efu benti no mpacho e ma na nya ha no ane se obefra Asem Mpe Nipa production lines no
na yetimi aba befa na bibia nso akwentofo so maame ne de onka na komanto no ye no ono anfight ne yemboa no na sa abusua ne de sika no mbepeye maame fama no nsi obi fresh isi akra ho na ono mo koche mani ene ono nko abekọ ne koche ne ne wa bopa obeba when the yemfa o mu nko etu na adweje so de mema ne na de nya gopo we ebe page ka I was so first kana onyi kokos kana ma ye besi no for ayi kwata bi sa say apa jadi also for Asem ko ya ma police have so for Asem ko wa fucking cry wa betan ibuso Asem Mpe ai ya jiminti na sa kwata bi sa kwa no ada wa da o se ne bra na yira ya no be 2 days on 9 onna na ma ne da ya say inti ya Asem okay sa microphone de mini omu ni Asem omu ana no omu nsa edigu omu ye mo omu Asem a na mum baby me focus wo pa say Yakopo babua na branti o da TV so etumi ehu no na branti ye so yi ni tiri hu kware na kutwa wo ni tiri wo de moto ne nya accident wo hwe ne nsa ho so a ehu awa kakra ewo ogina enti se hu be ma bia wo kakra no mesrew wo abodwe se adwunu wo mu anu ti bantoma na wo fa kokọ abrepo na wo fa sojafo no besene awuram aba post office side ho no me sure say side ho no bewo enu ti obi obehu so obi gina no e kokọ kakra no na Asem Mpe Nipa na Sompa moyi asutere ebeboa e papa enu ti ebesere se momwoye na yetumi hu papa yi na ba ye de ne ba kumase no ye de no be ye operation enu ti no de ne ba ye Asem o 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 0548 na 31 yankon homa no so na yankon twetwe nkomo so obi ahunu a da ya anwumre ya akra no ebi taisi maami ya nanse oba ye anwumre no an yekofa no enya Asem ketwa de he no noke offense anwia no so ya Asem a so anu odin pa hello kwajo supesi enyo no ayo okay, we go to actuality. Hello. Okay. 0551 now 31 0551 now 31 Hello. Bedi deni. Kama pa. Kochiri kurum. Okay, Asem foforo papa. I'm saying my home man ba ko na ye adwuma wo. Okay. Hello. Baby afrefre udi katachi. Hello. What men kan? Majo so bapa. Aha. Oso ya den. No ke yenti o.
Okay. Deɛ waboro no one na yire na ehwɛ TV no. Deɛ waboro na ti mu kuro mo banso. Asante achem banso deɛ ɔse. Okay, ono yebusa na ɔso ɔte soro. Wɔso ɔte soro. Ne banso no ɔte soro. No, okay, Asem o. Me se hin ɔte ɔso ɔte soro. Na je se banso no no ho. Yee Ghana. Adeɛ kyerɛ ti asɛm foforo asɛm o man mu. Ɛno ti yɛbɛ stress abrantie obi a n'ani atwa no so. Deɛ hɔ ne yɛhwɛ. Omo ma twitwa ma petisi no deɛ. Yɛka se yɛbɛfu kosuo mu a mmoa yɛ kra enhoma no so ha adwene o. Ɛno ti yɛnsrɛ Kumase Montene so fo adehye. Sɛ mu sa abrantie bi gyinagyina. A ukura basket a enwoma wo mu a yɛbɛsrɛ sɛ moma posifo asonte asɛm o. Hello. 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 Baby afrefre wudi. Yentie o. Otemenka twen ho free TV no ho ne ni komo. Aseme makan o. Asemo. Otemenka. Hello. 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 Wahiri. Beyensiesie kakra ewo afidie ho sanse. Hello. Hello. Baby afrefre wudi. Hello. Oh. 0243585878 yemfanka ho. 0243585878 yemfanka ho. De heno no. Hello. Baby afrefre wudi katachi. Hello. Baby afrefre. Asemo. Hello, ubegina ye kakra ma me bema. Hello? Otemenka? Okay, yentio. Moi. 0243585878 0243585878 yemfaka. Hello. Maje oso be me na baby afrefre udi. Yentie o. Okay. Hello. What you make? Hello. Baby, I'm free di mami. But you say mampo ke mkase free. Mampo ke ain't you? Because you me dey my dreams of coming here say. Papa ya o opportunity you or kata. Just like I'm not doing quite young or new and yana wa pro do. O kwa na ya fan bibia ma omo nya na ko nya no we so mo to ke sha na obey. Ebe di na obi a mo mebo o ba na. O ba ya ko sika na mbere. Ya se mo. Ya se mo. Ma me kana ko ma ntumi yem. Bibia ne yo do ni ko. Okay.
Okay, paya ye boa no. Paya ye boa no. Say nyame be yadrum naka enuru wo kyena no. Naka ye fa papa no fo yini ne ntoso, ye fa ntoso na eno eho adwuma na ye ne na anwumre. Awreho papa. Ye fo ofre no nyina ensi ha. Mpanifo be yensi wo afidie ne ho. Eno nti ye fa ni nyina ensi ha. Na mugidie kesese entoma owia nkoto. Se de nipa yira metai kano no entoma owia nkoto no na papa yi hu no mamitia Oforisuo bema mayena atiefo ne ahwefo nyina nso ase na yenka nkyere obi aso wo ha amane anase kodan na dadwen bi da so awada roma Asem Mpe Nipa dwumadiefo no ye wo ha se nom ede maw bomodia na fra ye 0243 585878 0243 585878 na bibia enkoye enfama yemfa ncha kese ma exquisite Asem Mpe ni exquisite beauty parlor exquisite beauty parlor wonom wo STC yadem wo wasafo sister adwa madam ne sister Vida Benedicta ne Grace mu nyina do mu fi adwumade ni agwurade enkoso enhira wo mu na onhira mu nsa no dwuma so Oforisuo bema yensori adwaso. Okay, eno nto obi bia da ya wonya bre efre Sompa Asem Mpe Nipa so no bedo mu nyina ase se 2025 omo ne ese kono sa no omo a omo frɛ no omo agya frɛ nyina no omo so ye bebu so se adentia ye yempo mo frɛ ye na nyina yenkamom na dwumadi emfa ne tampa emfra Oforisuo Aboagye mene mapamfo yakra mo yekɔ long time.